Hiob ti baako. Obarima bi tena Us asase so a ne din di Hiob. Na obarima ni di mu na otene na osuro Nyankopɔn. Na oyi ne ho firi bɔne ho. Na owo mabarima baaso ne mama baasama no. Na onwan mpemso ne yoma mpensa ne anantwie mpam ho ahenum ne mfunumu bewie ahenum ne fie nipa bebree. Na obarima yi so sene apueye ma no nyinaa. Na ne mabarima no kɔtopunu wɔ ɔbaako biara fie. Obiara ne da. Na osuma ma okɔfrɛfrɛ wɔn nua ma no baasa no baasa wɔ ne wɔn medidi na wɔnom. Na ponto na no fa wɔn so hyia a Hiob suma kodwira wɔn. Na otua ehema akɔbɔ ɔhye afɔdeɛ sɛdeɛ wɔn nyinaa dodoɔ teɛ. Efisɛ Hiob kaa sɛ, ebi a mema no ayɛ bɔne na wadome Onyankopɔn wɔ akoma mu. Saa na Hiob yɔdaa. Na ɛbaada bi sɛ Nyankopɔn ma no ba begyina Awurade anim. Na Satan nso di wɔn mu bae. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, ɛhe na wofiri bae yi? Na Satan buaa Awurade sɛ, ifiri asase so kyini na ɛso ananteɛ na mereba. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, wadwene makoa Hiob nso ho. Na obiara ni hɔ a wɔte sɛ wɔ no asase no soɔ. Ɔbarima a wodi mu na ɔtene, osuro Onyankopɔn, na wɔyi ne ho firi bɔne ho. Na Satan buaa Awurade sɛ, ɔkwara na Hiob suro Onyankopɔn no. Ɛnyɛ wo na wabɔ ɔno ne ne fie ne ade a wɔn nyinaa ho ban ahyia. Ne nsa no adwuma wahyira so. Na fibu ase atene asase so. Na afei ti wo nsa ka de wɔn nyinaa hwɛ. Sɛ ɔrenome wo anaa. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, hwɛ, deɛ wɔn nyinaa wɔ wo nsam. Ɔno ara deɛ mfa wo nsa nka no. Ɛna Satan firi Awurade anim kɔɔeɛ. Na dabi ne mabarima ne ne mama redidi na ɔrenom nsa wɔ wɔn nua panin fie. Na ɔbɔfo bi baa Hiob nkyɛn bɛkaa sɛ, Anantwie no refentem na mfunumu bereɛ no nso redidi wɔn nkyɛn mu. Ɛna sɛbafoɔ abegu wɔn so na wafa wɔn kɔ. Na mmeranteɛ no ɔde nkrantɛ ano akuku wɔn. Na menko ara na mafiri mu maba sɛ merebɛka makyerɛ wo. Ɔno da so rekasa no ɔfoforɔ ba bɛkaa sɛ, Nyankopɔn gya firi soro atɔ abɛhye nwan ne mmeranteɛ no na asɛe wɔn. Na menko ara na mafiri mu maba sɛ merebɛka makyerɛ wo. Ɔno da so rekasa no obi ba bɛkaa sɛ, Kadiafo abɔkyɛku mmiɛnsa abɛto ahyɛ yoma no so afa wɔn kɔ. Na mmeranteɛ no wakuku wɔn krantaa no. Na menko ara na mafiri mu sɛ merebɛka makyerɛ wo. Ɔno da so rekasa no ɔfoforɔ nso ba bɛkaa sɛ, wo mabarima ne wo mama redidi na wɔrenom nsa wɔ wɔn nua panyin fie. Na hwɛ, mframa kɛseɛ firi ɛsrɛ so aba abɛbɔ ɛdan ne ntwe anan no. Na adwira gu mmeranteɛ no so ama wɔwuwu. Na menko ara na mafiri mu sɛ merebɛka makyerɛ wo. Ɛna Hiob sɔre sunsuane n'ataadeɛ mu na oyi ne ti na ɔhwee fam sɔre Onyankopɔn. Na ɔkaa sɛ, Adagya na mede me firi me na yɛm bae. Na adagya na mede bɛsan akɔ hɔ. Awurade de man, na Awurade afa, nhyira nka Awurade din. Yɛn nyinaa mu no, Hiob anyɛ bɔne na wammu no nkwaseasɛm ama Onyankopɔn. Hiob ti mmienu. Na dabi Nyankopɔn ma baasa wɔrebegyina Awurade anim. Na Satan nso di wɔn mu baasa wɔrebegyina Awurade anim. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, ɛhe na wofiri bae yi? Na Satan buaa Awurade sɛ, ifiri asase so kyini na ɛso ananteɛ na mereba. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, wadwene makoa Hiob ho. Na obiara ni hɔ a wɔte sɛ wɔ no asase so. Ɔbarima a wodi mu na ɔtene, osuro Onyankopɔn, na oyi ne ho firi bɔne ho. Nanso ɔda so kura ne mu die no mu ara. Na wahanya me atia no sɛ mensɛe no kwa. Na Satan buaa Awurade sɛ, ɔde wedeɛ pere wedeɛ. Ebi onipa wɔ nyinaa ɔde ma pere ne kra. Na afei tiri wo nsa ɛka ne dompe ne ne nam sɛ ɔrenome wo anaa. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, hwɛ, oni, wɔwɔ wo nsam ne nkwa nko na kora. Ɛna Satan firi Awurade anim kɔɔeɛ. Na ɔde akuro bɔne kotutu Hiob firi ne nan ase kosii ne mpampam. Na ɔfa akyɛmfrɛ bi sɛ ɔde rehwan ne ho na ɔtena nsu mu. Na ne yere ka kyerɛ no sɛ, woda so kura wo mu die no mu ara.
dumi Onyankopɔn na wu. Na ɔka kyerɛ no sɛ, sɛdeɛ mɛagye gyantwie no mu bi kasa na wokasa yi, yɛagye Nyankopɔn hɔ de pa, na ade bɔne na yɛrenyɛ anaa? yɛn nyinaa mu no, Hiob amfa n'ano anyɛ bɔne. Na Hiob namfo baasa te amanehunu a aba ne so yi nyinaa no, wɔn mu biara fi deɛ ɔwɔ bae. Timani Elifas, ne Suhini Bildad, ne Naamani Sofa, na wobehyia sɛ wɔrebegyam no na wakyekyere ne werɛ. Na ofiri akyikyi memaa wɔn ani so. Na ohunu no no, wɔanhu no. Na ɔmemaa wɔn ne so sui, na osunsuanee wɔn ntadeɛ mu. Na ɔtoo mfuturo kɔɔ so gu wɔn atifi. Na wɔne no tenatena fam nnanson adekyeɛ ne adesaeɛ. Na obiara ne no ankasa, na ohunu sɛ ne yia no so pa ara. Hiob ti mmiɛnsa. Yɛ akyiri no, Hiob buee n'ano na ɔdomee n'awoda. Na Hiob bua sɛ, ma ɛda a wɔwoo me mu no nyera, ne anadwo a ɛse, wɔnyinsɛn ɔbabanyin no. Ɛda no no sum, ma Onyankopɔn mfiri soro mmisa akyire kwan. Na hran biara nhyerɛn so. Esum ne sunsum enye no. Murunkum ntena so. Deɛ ɛma adekyeɛ duru sum nyi no ho. Anadwo no, esum kabii nkuta no. Wɔma no enya anigye biara afe nna no mu. Wɔma no mma abosome dodoɔ no mu. Hwɛ, anadwo no nyɛ kwawee. Ahurusie dwum biara mmam. Ma wɔne a wɔdome da no mmɔ no dua. Wɔn a wotumi hanya dɛnkyɛmmera mpompo no. Na hema dakyɛ nsoroma beduru sum. Ɛbɛtwɛn hann, na ebiremma. Na ɛrenhunu adekyeɛ ani so atɛtɛ. Ɛfiri sɛ antoma wɔ apono mu, na ɛnyi wɔ haw ɛnhunta m'ani. Adɛn nti na manwu yɛfunu mu, na manyɛ mu awoyɛ? Adɛn nti na anankoroma sɔw me, na adɛn nti na metoo nufoɔ me nomyɛ? Anka sɛ meda hɔ ma yɛ kom, anka mada, ɛno deɛ anka manya ahomeyɛ. M'ani ahemfo ne asase so mpanimma a wɔkyekyere amanfo faeɛ no. Anaasɛ me ne mapɔmma a wɔwɔ sika, wɔn a wɔde dwetɛ hyehyɛɛ wɔn afie ama no. Anaasɛ menni hɔ sɛ ɛpɔn ba a wakora no, anaa nkɔkoa a wɔanhunu hann da. Ɛhɔ na abɔnefoɔ nha obiara bio, na abrɛfoɔ gye wɔn ahome. Ɛhɔ ara na deduafoɔ te dwoodwoo, wɔnte apiafoɔ ne. Ɛhɔ na onipa ketewa ne onipa kɛseɛ wɔ, na akoa afiri ne wura nsa. Adɛn nti na wɔma mmɔborɔni hann, na wɔde nkwa ma wɔn a wɔn kra awerɛhoɔ, wɔn a wɔtwɛn owuo na ɛmma, na wɔbɔre hwehwɛ no sene akoradeɛ, wɔn a wɔani gye mmorosoɔ, na wɔn ho sɛpɛ wɔn sɛ anka wobenya damena, ne ɔbarima a wɔde ne kwan ahunta, na Onyankopɔn de ban atwa ne ho ahyia. Na mapinisie abesi m'aduane anan mu, na mesu gu sɛ nsuo. Na deɛ misuro no, ɛno ara na ɛto me, na deɛ makoma tutu ho no, ɛba me so. Minya ahodwo ne komuyɛ ne ɔhome, na ahodwan ara na ɛba. Hiob ti 9. Ɛna Timani Elifas bua sɛ, sɛ obi ka asɛm bi kyerɛ wo a, ɛbɛyɛ wo ahomte anaa? Nanso hwan na obetumi abɔ ne kasa ahyɛ? Hwɛ, woatenetene nnipa bebree, na nsa a agoɔ no, woahyɛ no den. Wo nsɛm ama deɛ ɔrebɛhwe ase agyina, na nankrom a ahodwo no woahyɛ no den. Na afei ɛtoo wuo yi, woagyigya. Ɛka wuo yi, woabɔ nyinyɛn. Ɛnyɛ wo nyamesuro ne deɛ wode wo ho to soɔ, na woakwan a ɛtene ne w'anidasoɔ. Kaeɛ, hwan na ɔnyɛ bɔne biara na wasɛe no pɛn? Anaa ɛhe na wapepa ateneneefoɔ pɛn? Manya nhunuyɛ sɛ wɔn a ɔfɛntɛm amumuyɔ, na ogu musuo no, ɛno ara na otwa. Nyankopɔn home sɛe wɔn, na wɔhye n'abufuo mframa ano. Gyata mu bomu ne ɔsebɔ ne gyae, na gyataburuwa ase bɔ mmɔfoɔ tutu. Hanam bɔ asire mu sɛe ma no wu, na gyatabereɛ mma bɔ pete. Na me deɛ, asɛm bi wiewia ne ho baa me nkyɛn, na maso tee ɛho asomsɛm bi. Ɔdadwene a efiri anadwo adehunu mu, bere a na hɔ atɔ nipa soɔ no, ehu ne ahopoɔ kaa me, na ɛmaa me nnompe nyinaa wosoe, na honhom bi twaa mu faa m'ani so. Me ho nwi nyinaa sɔre gyinagyinae, egyinae, nanso manhunu ne su. Suban bi gyinagyina m'ani so, metee ne bɔkɔɔ bi sɛ, ɔdasani tene sene Onyankopɔn, anaa ɔbarima ho te sene ne yɛfoɔ. Hwɛ, ne nkoa mpo ɔmfa ne ho nto wɔn so, na n'abɔfoɔ no
obu wɔn sɛ wɔtom na nkantom wɔn a wɔte dɔteɛ adan mu na wɔnyina so wɔ mfuturo mu na wɔfurofuro wɔn sɛ abubumabaa efiri anɔpa kosi anwummerɛ na waposa wɔn ɔyera korakora a obi nwene ho sɛ wɔtete wɔn ho ntomadan ho maa ɛnyɛ wuo na wɔwu a wɔnhunu nyansa biara. Hiob tinum frɛ obi wɔ hɔ a obebua wo na akronkronfoɔ mu hwan na wode bɛdan no na ahisɛm kum agyimifoɔ na ne nkotwe kum atetekwaa. Me deɛ mahunu ogyimfoɔ a ɔgye nhini nanso amonom hɔ ara na medome ne tenabea ne mma ne nkwagyeɛ ntam twe na wɔpɛkyɛ wɔn wɔ kuro pono mu a ɔgyefo nni hɔ. Wɔn a odi kɔn bedi ne nnɔbae na nsɔe mu mpo na ɔbɛfa na adufudipɛfoɔ amene wɔn ade dodoɔ ɛfiri sɛ musuo mfiri mfuturo mu na ɔhaw nso mfiri fam na wɔwo onipa ma ɔhaw sɛ ogyaframa tutu kɔsoro no. Na me a anka mɛhwehwɛ Nyankopɔn akyiri kwan na mede masɛm mahyɛ Nyankopɔn nsa deɛ ɔyɛ adekɛseɛ a ɛni nhwehwɛmu anwanwadeɛ nso a ɔntumi nkan deɛ ɔma osuo tɔ asase soɔ na ɔma nsuo ba wuram ɔde ahobrɛaseɛfoɔ tena deɛ ɛkorɔn na ɔma aboobɔodifoɔ so kɔ yiedie mu ɔsɛe anitifoɔ atirimpɔ na wɔn nsa antumi anyɔ adepa biara ɔkyerɛ anyansafoɔ wɔn anitie mu na obutu akontonkyifoɔ agyina wɔtɔ so mu awia na awia ketee ɔkeka sɛ anadwo na ɔgye ohiani firi afena a efiri wɔn anum no ano ne ɔhoɔdenfoɔ nsɛm na mobroni nya anidasoɔ na amumuyɛ muana no hwɛ nhyira ne ɔdasani a Onyankopɔn ka n'anim enti mpo otumfoɔ atenetene no na ɔno na opura na ɔkyekyere soɔ ɔpɛkyɛ na ne nsa nso sa ɔbɛyi wo afiri ahohiahia nsia mu na deɛ ɛtɔ so nson no mu bɔne renka wo ɛkɔm brɛ ɔbɛgye wo afiri ewuo mu na akodie mu nso wagye wo afiri afena ano ɔbɛkora wo afiri tɛkyerɛma mpire ano na worensuro sɛeɛ a ɛreba wobɛsere sɛeɛ ne ɛkɔm na asase so mmoadoma nso worensuro wɔn ɛfiri sɛ wo ne wuram aboɔ mpo bɛyɛ apam na wuram mmoadoma bɛdwo ama wo na wobɛhu sɛ wo ntomadan si hɔ dwoodwoo na wohwɛ wo tenabea a worenhunu sɛ atom na wobɛhunu nso sɛ w'asefoɔ bɛdɔɔso pii na wɔn a wofiri mu bɛyɛ sɛ asase so nhahan wode onyinkyerɛ na ɛbɛkɔ damena mu sɛ ɔde ayuo afi ba mu ne berɛ mu no hwɛ yei na yɛabɔre ahunu sɛ ɛtie nie tie na wo nso hunu fa. Hiob tinsia na Hiob gye so sɛ sanka wɔrekari m'awerɛhoɔ na wɔde me yaa nso agu nsania mu ama so ɛno deɛ anka ɛbɛsene mpoano anwea duro enti na me nsɛm ayɛ hatuhatu yi na otumfoɔ agyan tuatua me mu me honhom renom emu borɔ Nyankopɔn ahenyediɛ atwa me ho mpasua ɔtrɔ mu nya ɛsrɛ mmona ɔteateam anaa ɔnantwie su na frɛfrɛ aduane so odi aduane hunu a nkyene ne mu ɛda bi wɔ kosua mu fufuo mu ade a me kra ampɛ sɛ ɛbɛka me no ɛno ara na ayɛ m'aduane a ɛyɛ me nwunu sɛ anka merenya mabisadeɛ na Onyankopɔn ama me m'ani gyinadeɛ no sɛ Onyankopɔn pene na ɔpɛkyɛ me na ogya me nsa kwan na etwa me anka ɛbɛyɛ me awerɛkyekyerɛ ara na madi ahurusie ɛyɛ a ɛni adɔna mesuo no mu ɛfiri sɛ me nsa ne ɔkronkronni no nsɛm no mahoɔden ne deɛn sɛ mede bɛtɔ me bo aseɛ na mawieɛ ne deɛn sɛ me kra bɛkyɛre ho mahoɔden yɛ aboa hoɔden me honam yɛ kɔbere ɛnyɛ ɔboa bi na ɛni me mu na watu ahoɔden afiri me ho deɛ ne ho mete ne no ɛsɛ no ne yɔnko nsɛm adɔyɛ anyɛ saa a ogyaa otumfoɔ no suro me nuanom twa nkontompo sɛ asusɔ suwa sɛ subɔn ho a emu nsuwansuwa resene korɔ nso kyeneyɛ nti ani fono sikyerɛma hyɛ ne mu hinta sɛ hyehyɛ ka no a etwitwa ahuhuro mu ayira firi nafa na pantemfoɔ no fa bia konton ɛdane huruhuro kɔ soro na ayira tema akwantemfoɔ asafo no hwɛɛ seba anantefoɔ ani daa so wɔn ani wu sɛ wɔde wɔn ani too soɔ okoduru ho
na wɔnanim gu ase. Na afei mo nso monyɛ hwee. Mohuna ho dwuredie na musuro. Maka sɛ mommrɛ me biribi. Na menti momfa mɔdeɛ bi nkyɛ. Na munyi me ɔhohiahiafoɔ nsɛm. Na munyi me mfiri nhyɛsofoɔ nsɛm anaa. Monkyerɛkyerɛ me na mɛyɛ kom. Na deɛ mafom wɔ mu no momma menhunu. Sɛdeɛ atɛntrenee si yɛ den fa. Na mo atɛn yie deɛ animka bɛn na ɛwɔ mu. Nsɛm ho animka na modwene. Ɔwerɛhoni deɛ ne nsɛm yɛ mframa. Awusia so mpo moretwe ntonto. Na mo yɔnko tiri nso moredi ano. Na afei mompɛ anipa nhwɛ me. Na merenni trɔ mo anim ha. Mompɛ mu biewe. Na mumu ntɛnkyea na monsan pem. Na masɛm wɔ mu ara. Deɛ ɛntini bi wɔ me tɛkyerɛma so. Anaasɛ me dodom nhunu abusudeɛ. Hiob tinson. Ɛnyɛ akodie na ɛwɔ hɔ ma ɔdasani asase so. Na ne na te sɛ ɔpaani na. Sɛ akwaa pere onwini ho. Ne sɛ ɔpaani hwɛ n'apaadeɛ kwan no. Saa ara na wama madi abosomi hunu. Na wabu ɔhaw anadwo ama me. Sɛ mekɔda a, meka sɛ, da bɛn na mɛsɔreɛ na anadwo atwam akoro. Ɔde fatwa fono me kosi ahemadakye. Me honam fra mmoa ne dɔteɛ abɔn. Me wedeɛ ayɛ twan na ɛrefiri nsuo. Me na yɛ hare sene ɔnwemfoɔ akurokurowa. Na ɛrehi na ndasoɔ biara ni hɔ. Kae sɛ me nkwa yɛ mframa. M'ani rensan nhunu papa. Deɛ wɔhu me ani renhu me bio. W'ani tua me nso na menni hɔ. Sɛdeɛ mununkum sa na ɛkorɔ no. Saa ara na deɛ osane kɔ asamaado no remforo ma bio. Ɔrensa ama ne fie bio. Na ne tena biara renhu ne bio. Enti me nso meremmua ma no. Mɛkasa me honhom ahohiahia mu. Mesie pini ma werɛhoɔ mu. Meyɛ ɛpo anaa asuo mu bɔpɔn. Na ɛma wɔde awɛmfoɔ sisi me ho. Sɛ me se, mempa bɛkyekyere me werɛ. Na meda brɛ bɛdwodwo mapinisie no a. Ɛneɛ wode daeɛso hyɛ me ya. Na nisuadehunu mu na woma me bɔ binim. Na ɛma me kra yi mene bɔ ne wuo sene me nnompe yi. Afono me, merentena ase daa. Gyaa me, na me na yɛ huhuro. Ɔdasani ne hwan a wobu no ɔkɛseɛ, na wodwene ne ho. Na wohwɛ ne daa nɔpa, na wotaa sɔ no hwɛ ara. Worenyi w'ani mfiri me so de rekosi da bɛn. Wonya me kwan na memmere ntasuo mpo. Mayɛ bɔne a, ɛdɛn na mayɛ wɔ, nipa hwɛfoɔ. Adɛn na wode me ayɛ wade a wɔne no anya, na madane adesoa ama me ho. Na adɛn na wɔmfa me mmarato mfiri, na woma me mfonsoɔ nsene nkorɔ. Na afei mɛda mfuturom, na wobɛhwehwɛ me, nso na menni hɔ bio. Hiob tinwɔtwe. Ɛna Suhene Beda gye so sɛ, Enkosi bere bɛn na wobɛka yeinom. Na w'anum nsɛm bɛyɛ sɛ mframa denden. Onyankopɔn bɛkyea atemmuo mu. Anaasɛ otumfoɔ bɛkyea tenenee. Sɛ woma ayɛ no bɔne a, wagyaa wɔn de wɔn ahyɛ wɔn mmarato nsɛm. Sɛ wara wohwehwɛ Nyankopɔn akyiri kwan, na wokɔtɔ srɛ otumfoɔ no. Sɛ wo ho te na wotene a, ampa ara obɛkanya ne ho ama wo. Na wama wo tenenee tenabea no adi yie. Na wo mfitiaseɛ yɛ ketewa a, wawie yɛbɛso kokuroo. Mesrɛ wo, bisa wɔn ntoatoasoɛ, na ma wakoma mmra deɛ wɔn agyanom abɔre ahunu no so. Na yɛn deɛ, nnura nko ara na yɛfiri hɔnom. Na yɛnim hwee, ɛfiri sɛ, yɛn na yɛsunsum asase so. Ɛnyɛ wɔn ɛna wɔbɛkyerɛ woɔ, na waka akyerɛ woɔ, na wayiyi nsɛm afiri wɔn akoma mu. Nkyɛkyerɛ fifiri deɛ ɔwura nie. Mmɛwa bɛma ne ho so deɛ nsuo ni anaa. Ɛda so wɔ ne frɔmfrɔmyɛ mu a wɔntwaeɛ no. Edi wura nyinaa anim kusa. Saa na wɔn a wɔn werɛ firi Onyankopɔn nyinaa akwan teɛ. Na ɔbɔnefoɔ anidasoɔ bɛyera. Ɛfiri sɛ, wotwa deɛ ɔde ne ho to soɔ. Na n'anidasoɔ yɛ anansententan. Ɔtwere ne dan, na ɛrennyina. Okura mu, nso ɛrentena hɔ. Ɔyɛ frɔmfrɔm owia no, na ne mman yiyi kata ne turo so. Ne nhini mantam aboɔ kuo ho. Ɔhyɛne aboɔ ntɛm. Sɛ ɔsɛe no firi ne tenabea a, ɛpa no ka sɛ, menhunu wo da. Hwɛ, sɛdeɛ ne kwan ho ahosɛpɛ teɛ ne no. Na mfuturo no mu na afoforo fifire. Hwɛ, Onyankopɔn mpo deɛ odi mu, na ɔbɔnefoɔ nso, ɔnsɔ wo nsa. Wɔde sereɛ bɛhyɛ w'anum ma, na wama ahurusie ne afa w'anofafa mu. W'atamfo bɛfira aniwuo, na abɔnefoɔ ntomadan rennyina hɔ bio. Hiob tinkron.
Na Hiob gye so sɛ, Ampara, minim sɛ ɛte na ɔdasani bɛtene Onyankopɔn anim sɛn. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔno no yiyi ano a, ɔntumi mmua no apem mu biako. Akoma mu nyansafoɔ ne tumi mu hoɔdenfoɔ no, hwan na wasene ne kɔn wɔ ne soɔ na asi ne yie? Otutu mmepɔ mpatuo mu, obutu no n'abufuo mu, ɔwoso asase firi n'atenaeɛ, na ne nnyinasoɔ popo, ɔhyɛ owia na empue, na ɔsosɔ nsoroma no, ɔno nko na ɔtrɛ ɔsoro mu, na wotiatia po asorɔkyen soɔ. Ɔyɔ nsoroma son, nwenwirente, ne akokɔ baatan ne ne mma, ne anafoɔ fam mpiakyire. Ɔyɔ ade akɛse a ɛnni hwehwɛmu, ne anwanwade a wɔntumi nkan. Hwɛ, ɔnam me ho, nso menhu no. Ɔsene, nso menhu no. Hwɛ, ohwim kɔ, hwan na ɔbɛsan no? Hwan na ɔbɛka kyerɛ no sɛ, ɛdeɛn na woreyɔ yi? Onyankopɔn rensanka n'abufuo. Rahab aboafoɔ brɛ wɔn ho ase wɔ n'ase. Na nka ntom sɛ, me na mebua no, anaasɛ mɛhwehwɛ me nsɛm mu, na mɛne no ayiyie. Ɔno na sɛ metene mpo a, meremmua no. Mɛkoto no sɛ metemmufoɔ. Sɛ mefrɛ na ɔgye me so a, merennye me nni sɛ wayɛ aso ama me nne. Ɔno a wɔde ɛho mpusa me, na ɔma mɛkuro dɔɔso kwa no. Ɔma menya homeyɛ, na ɔde awerɛhoɔ hyɛ me matɔ. Sɛ wodi no ɔhoɔdenfoɔ tumi so a, anka mennie. Na sɛ atemmuo nso a, anka hwan na obehyia me? Sɛ metene mpo a, anka m'ano bɛbu me fɔ. Na medi mu mpo a, ɔbɛma makyea. Me deɛ, medi mu deɛ, nanso memu me ho. Me nkwa afono me. Ne nyinaa yɛ bɛfua. Enti na me se, deɛ odi mu ne ɔbɔnefoɔ nyinaa na wɔsɛe wɔn. Sɛ mpire kum obi mpofiri mu a, ɔseresere wɔn a wɔdi bem amanneɛ. Ɔde asase ahyɛ ɔbɔnefoɔ nsa. Ɔkata n'atemmufoɔ ani. Sɛ ɛnyɛ ɔno a, na ɛyɛ hwan a? Na me nna ho yɛ hare sene mmirikatuni. Edwane kɔ, enhunu ade pa biara, ɛsene kɔ sɛ demmire nkyɛkyerɛ hyɛn. Sɛ ɔkɔdeɛ a osi aduane soɔ. Sɛ me se, me werɛ bɛfiri m'apinisie, megyae mo sooyɛ na mate m'anim a, meyɛɛ nyinaa yɛ me hu. Ɛfiri sɛ, mehunu sɛ ɔremmu me bem, na sɛ ɔbɛbu me fa a, adɛn nti na memmerɛ nguo? Sɛ medware sukyerɛma nsuo, na mede dɔw me hohoro me nsa a, ɛno nso wode me bɛto amena mu, na me ho ayɛ me ntaadeɛ mpo nwunu. Na ɔnyɛ onipa sɛ me, na mɛboa no, na yɛn baanu ahyia mu abɔ nkuro. Nso, ɔsɛmtwamuni bi ni yɛn ntam a, ɔde ne nsa bɛto yɛn baanu soɔ. Ma no nyi n'aba mfiri me so, na ne huhu ankuta me. Ɛna anka mɛkasa a, merensuro no, ɛfiri sɛ ɛnyɛ sɛ meteɛ no no. Hiob ti du. Me nkwa yɛ me kra nwunu. Megya m'apinisie mu wɔ me mu. Mɛkasa m'awerɛhoɔ mu. Mɛse Onyankopɔn sɛ, mmu me fɔ, ma menhunu adekɔde a enti wo ne me ham yi. Ɛyɛ ma wo sɛ wohyɛ obi soɔ, sɛ wopo wo nsa no adwuma, na wopene abɔnefoɔ agyina soɔ. Wowɔ honam aniwa, anaasɛ wohunu adeɛ sɛ ɔdasani hu no. Wonna te sɛ ɔdasani nna, anaa womfie te sɛ ɔbarima nna anaa. Sɛ wohwehwɛ me mfonsoɔ akyiri kwan, na wodi me bɔne akyiri. Nanso wonim sɛ menyɛ ɔbɔnefoɔ, na obi ni hɔ a ɔbɛgye me wɔ nsam. Wo nsa na ɛnwono me na ɛyɛw me. Me nipa mu nyinaa prɛko. Ɛna wamene me yi. Kae sɛ wonwono me sɛ anwemmoɔ, na wobɛma madane mfuturo bio. Woanhwie me angu sɛ nufusuo, na woma me pii sɛ nufusuo a akyenkyene ɛtoa. Wode wedeɛ ne nam na ɛhyɛɛ me, na wode nnompe ne ntini wurawuraa me mu. Nkwa ne adɔeɛ na wode ayɔ me, na wohwɛ nso wɛn me honhom. Na yenum na wode sie w'akomam. Mahunu sɛ yei na ɛwɔ wo tirim. Sɛ meyɛ bɔne a, wobɛhwɛ me, na woremmu me bem me mfonsoɔ ho. Sɛ medi abɔnefo sɛm a, mennue. Na sɛ metene nso a, meremma me tiri so. Ɛfiri sɛ, ahohora ahyɛ me ma, na mehwɛ mama ne hunu. Na sɛ mema me ho so a, wobɛti me sɛ gyata, na woasan ne me adi anwanwasɛm. Na wode w'adansefoɔ afoforɔ ara abɛgyina m'anim. Na woama w'abufuo adɔɔso me so, na ɛdɔm a ɛto dɔm agu me so. Adɛn nti na woyii me firi yɛfunu mu? Sɛ menya me gyaa mu na ani biara anhu me ɛ. Sɛ menya me yɛ sɛ ade a ɛnni hɔ ɛ. Me firi yɛfunu mu no, okogyaa me ɛda mu ɛ.
me nna nya kakra bi ma no nya me onyi na nim firi me so na me ho nsane me kakra ansa na makode mere nsan me ma na makosum ne sunsum asase so esum kabia etise odasuo tum asase sunsum ne sakasaka asase a han etise odasuom tum no. Hiob tidu baako ena na mani nso faje so se wɔre mua ensam no duoi anaasɛ ɔma ɔbarima tɛkyerɛmafo nibim okasa rɔrɔ bɛma nipa amua wano na sɛ wudi fɛw a obiri nhyɛ wo aniwuo na waka sɛ menkyerɛkyerɛ yɛ gyinegyine na me ho te wɔ w'aniwa mu o anka ma Onyankopɔn kasa na omue n'ano nkyerɛw na ɔnka wo nyansa ahuntasɛm sɛ ne nnwuma dɔɔso pii na ehunu sɛ Onyankopɔn yi n'ani firi w'amumuyɔ no bi so wobɛbɔre ahunu Onyankopɔn anaasɛ wobɛhu akoduru otumfoɔ pɛyɛ mu ɛkron sɛ ɔsoro ɛdeɛ na wobɛyɔ ɛyɛ kronkron sɛ asamando ɛdeɛ na wonim ne nsusiyɛ ware sen asase na ɛtrɛ sen ɛpo sɛ otwam ba na ɔde nipa gu nnua mu na ohyia asɛnni a ɛne hwan na obesanka no na ɔno na onim nipa ahuhufoɔ na ohun abusudeɛ nanso omu na onipa tibɔnkɔsɔ nyanyansa akoma na ɛte sɛ deɛ wawo hafunumu ba onipa sɛ wo deɛ usiesie wakoma na wotrɛ wo nsɛm kyerɛ no a sɛ amumuyɔ wɔ wo nsɛm a yikɔ akyiri na ma abusudeɛ ntena ontomadan mu ɛno na wobɛma w'ani so a wonni dɛm na wobɛtim pintin a worensuro na wo werɛ bɛfiri wo haw wobɛkae no sɛ nsu a asene na wo nkwanna bɛyɛ sɛ awia ketee esum bɛdane sɛ adekyeɛ na wobɛnya abotɔyam sɛ anidasoɔ wɔ hɔ na wobɛhwɛ wo ho ahyia na wada dwoodwoo wobɛda ahome na obi renyi wo hu na nipa bebree bɛhwehwɛ wo hɔ adom na abɔnefoɔ ani so besi na dwankɔbea abɔ wɔn na wɔn anidasoɔ bɛdane wɔn wuo. Hiob tidu mienu na Hiob gye so sɛ ampara sɛ mo ne ɔman na muwu a nyansa bewu me nso mewɔ akoma sɛ mo me deɛ merentomu mo anim na hwan na onim no ma ɛte sɛ yi deɛ ne yɔnko sere no ne me deɛ osu frɛ Onyankopɔn na ɔgye no soɔ ɔsere ɔtreneni a odi mu no deɛ wɔte hɔ dwoodwoo no tiri mu deɛ animtiabuo na ɛfata amanehunu ɛne deɛ wasiesie ama wɔn a wɔn nan watire amimfoɔ ntomadan si hɔ dwoodwoo na wɔn a wohuru Nyankopɔn bo te hɔ kom wɔn a wokura wɔn nyame wɔ wɔn nsam no na yɛ deɛ bisa mmoae na wɔnkyerɛw ne ɔsoro no man so na wɔnka nkyerɛw anaasɛ gyina asase hwɛ na ɛnkyerɛw na ɛpo mu mpataa nka nkyerɛw hwan na ɔrenhu yei nyinaa mu sɛ Awurade nsa na ɛyɛ yei ne nsɛm na ɔteasefo biara kra wɔ ne adasama nyinaa ahonhom ɛnyɛ aso na ɛsɔ nsɛm hwɛ na dodom nso ka aduane hwɛ nkɔkora mu na nyansa wɔ na onyinkyerɛ ma nhunumu ɔno nkyɛn na nyansa ne manenie wɔ ɔno na afutuo ne nhunumu wɔ no hwɛ oburi na ɔrento ɔto nipa mu na ɔremmue hwɛ osanka nsuo ma no we nanso ogya mu ma no butu asase ɔno nkyɛn na ahoɔden ne nyansa wɔ deɛ ɔdaadaa no ne ɔdaadaafoɔ nyinaa yɛ ne dea ɔpa apamfoɔ ho de wɔn kɔ na ɔma atemmufoɔ dane nkwaseafoɔ ɔsane ahemfo nkyehoma na ɔde nhoma kyekyere wɔn asene ɔpa anyansafoɔ ho de wɔn kɔ na wɔde wɔn a wɔatim no hwe fam ɔma anotefoɔ gyae kasa na ɔgye mpanimfoɔ nimdeɛ ɔde animtiabuo gu mapɔma so na ohodwo nnɔmmarima abɔsoɔ mu oyi adeɛ kronkron adi firi sum mu na ɔde sum kabii firi bahan mu ɔma aman dɔɔso na ɔsɛe wɔn ɔtrɛ amanaman mu na wotu wɔn kɔ ɔgye asase so aman mu atitire akoma na wɔma wɔkyini asasefo a ɔkwan ni hɔ so ɔkeka sum a hann ni hɔ mu na wɔma wɔkyini sɛ nsaboni. Hiob tidu miɛnsa hwɛ m'ani ahunu ne nyinaa m'aso nso ate na ate aseɛ
de munim no me nso minim me ntomu wo mumu me de me pese anka me ne otumfo no mom bekasa na me hwehwe se me ni Onyankopɔn beyiyi no na mo de mo ya kekarmafo atrofo ayarsafo ehuhufo ni mu nyinaa se mu muama no mom kura anka eye munyansa muntie matenye na monya aso mama no yie mo beka de entene ama Onyankopɔn na mo de naada akama no mo bagye ne ti anase mo beham ama Onyankopɔn ohwehwe mumu a ebesi yie anase mo badada no se de odada odasani se mo hwe nipa nim kokoa mu a obeka mo anim ampa ne kasi yeri ntum akoma na ne huhu mma mo so mo meye nso mebusam manu ye ye dotie anu ye mumu amanu mfiri me so na me ara me nkasa na de beba me so mra adenti na me mfa me honam me ntua me sia no na me mfa me kra me nto me nsam se worikumi mpa me hwe wono ara makwan ko na mepre nanim yeyi ara nso na ebeye me nkwaje efiri se obonefo rema nanim muntie de me wo meka na masam nkyerase nhye masum hwe masiesie masam mato ho minim se me na medi bem hwan ne de one me beham ene anka meyekom na magya mu ade mienu pe na wema me eno na meremfa me ho me hunta mfiri wanim yiwu nsafiri me so kwachirichiri na ma wo huhu nkuta me eno na frɛ me na me nso megye so anase mekasa na wabua me bone ne me mfonso ye ahiara ma me hu me mrato ne me bone adenti na wode wani hunta na wubu me wotamfo ubeyi ahahaya mframandere ko ahi na ubeti nkradua adwan na wotwere me ho nsam yaaya na wo ma me di me mranti bremu bone so ade wode me nan hyehye epam na wo wian makwan nyina wotwa manam ho hye na onipa de oprosedi fochie sentuma nwonweboare die Hiob tidunai onipa oba wo no ne na yetia bi na ohawma opue se nhwiren na wotwa odwane se sunsum na wonyina na oyisu na wabue wani na wode mereko atemmuo mu wanim hwan no benya ohotini wona won ho akum no mu obiara ni ho se wahye ne na ato ho na nabosome dodo wo wutrim na watwahye a orensan ho amano a ene ayi wani fire ne so na onhome nkosi se obewie ne da se opani na duempo eni da so wo homa no se wotwa ebefefe na ne no bayre mo no se ne hine kyenkyen efem na ne dunsin wudotie mu a nsuo hwanti efefe na eyi man se dua wate na obarima de owu na obia ho na onipa jam na owohe nsuo firi epomu dom pumpunase na esuo nso mem na ewe sara na onipa koda ho na onsore osoro nyantwamu yi orinyane na orimpusu won firi wonam se wode merisie asamado se wode beri hunta akosi se wabufuo besan akore se wo hye meda na wo kai me se onipa wu a obetra sibio anka makodie na nyina metwen akosi se men sachira beba anka wo befre na men so magye wo so anka woni begina wo nsa no adwuma no nanso afei de wo kai manamon na wunyi wani mfiri me bone so waso me mrato ano de ahye kotokuo mu na wakyekere me bone ano ampara bipompo hwi aseyira na obotan so twefiri nafa abo nso nsuo funu mu ni yire pra fam dote ko na odasani ani da so nso wo ma no yira wutintim no so ma no twam ko wo sachira nanim na wusum no ko ne manya nimonyam a onim obra wana senso a onhunu ma won ono ara ne honam yi anko na otie na ne kra di ono ara ne ho abobo Hiob tidunum ana timani Elifas bu ase onyansafo de nimdie huhu bebua na ode apoe mframa ahye na fruma ode nsam a emfra beyi atai ne nsankeka a mfaso inimu nso woto nyamesuro twene na wo hwan Nyankopɔn anim mpaebɔ adwene so na wano kyerɛ ubone na wafa anitie takyerema wara wano na ebebu ufo na enyeme
na warawa no na ebebua wo. One de odi kan a owo no onipa na onyinsan wo ansan ɔreyɛ nkokoɔ. Ukotie Nyankopɔn agyinatuo na wasi nyansa ano afa. Ɛdeɛn na wonim a yɛnim na wohunu mu a ɛnni yɛn nkyɛn. Deɛ wafu dwuno ne akɔkora wɔ yɛn mu. Deɛ ɔsene wagya pani mpo. Nyankopɔn awerɛ kyekyere sawani so. Anaa asɛm a ɔne wo ka no brɛɛ. Adɛn na wakoma twe wo korɔ. Na adɛn na wanipa anyinam. Na wodane wo honhom tia Onyankopɔn. Na woma nsɛnkeka firi w'anom. Ɛdeɛn ne ɔdasani na ne ho bɛtie. Na deɛ ɔbaa awo no atene. Hwɛ, na kronkronfoɔ so mpo ɔmfa ne ho nto. Na ɔsoro ho nso nti n'ani so. Na nkantom deɛ ne ho yɛ nwunu na waporɔ. Onipa a ɔnom amumuyɔ sɛ nsuo. Mɛkyerɛ wo, na tie me. Na deɛ mahunu yi, mɛka akyerɛ wo. Deɛ anyansafoɔ aka akyerɛ, na wɔansi so firi wɔn agyanom berɛ so. Wɔn ko na ɔde asase no maa wɔn. Na ɔhɔhoɔ biara antwa wɔn mu. Ɔbɔnefoɔ ho yera no, ne nna nyinaa, na ɔde mfie a wakan asie otirimɔdenfoɔ. Ehu nkatea gyegye n'asom. Asomdwie mpo mu na ɔsɛefoɔ ba ne so. Ɔnye nni sɛ ɔbɛsane afiri som mu, na wɔayi no ama afena. Okyini hwehwɛ aduane, ka sɛ, ɛhe na ɛwɔ? Ɔnim sɛ esum da abɛn no. Ahohiahia ne ahokyerɛ yi ne ho. Etintim ne so sɛ ɔhene a wasiesie ne ho ama mmoanim ko. Efiri sɛ watene ne nsa atia Onyankopɔn, na wate otumfoɔ so atua. Ɔde kɔn a asene ato aba ne so. Nina kyɛm akyi apoapo a emu yɛ duro no. Efiri sɛ wama ne sradeɛ akata n'anim, na wama ne mfin mu agu mmɛbɛ, na wakɔtena nkuro a aguo so. Afie a obi nti mu na wahyɛ sɛ ɛnyɛ nsafie mu. Ɔrennya ne ho, na n'ade dodoɔ nso rennyina. Na ne nnɔbae renkonkɔm mma fam. Ɔremfiri so mu mfi. Ogyaframa bɛma ne nuaban adwan, na mframa bɛpra ne nhyirɛne akɔ. Mma no mfa ne ho nto ahuhudeɛ so nnaadaa ne ho. Na ahuhudeara na ɛbɛyɛ n'akatua. Ne dan nya nnuruyɛ no na akatua no bɛba. Na ne duban renyɛ frɔmfrɔm. Ɔbɛpere na sa abunu sɛ obobedeɛ. Na wawoso ne nhyirɛne agu sɛ ngudiadeɛ. Na abɔnefoɔ fekuo bɛyɛ abonini. Na ogya bɛhye adamudigyeɛ ntomadan. Onyinsan ɔhaw, na wɔwo musuo. Na wɔn yafunu siesie naadaa. Hiob ti 16. Na Hiob gye so sɛ, Manya nsɛm a ɛte sɛ bebree nte. Mo nyinaa mo yɛ gyamserefoɔ. Nsɛm huhu yɛ wie nie. Anaasɛ ɛdeɛn na ɛhenya wo ma wubu a. Sɛ mo kra wɔ me kra anan mu a, anka me nso mɛkasa sɛ mo. Anka mɛhɔre nsɛm agu mo so, na ma wosu me tiri agu mo so. Anka mede m'ano bɛhyɛ mo den, na m'anum due ma ama mo yɛ aboto. Sɛ mekasa a, me yɛ ano moto. Na sɛ megyae nso a, ɛdeɛn na ɛfiri me mu korɔ. Na afei deɛ, woahodwo me. Wama me ho nipa nyinaa agu. Woapɔmpɔn me ama no adane adanseɛ. Na me fɔn asɔre atia me atoto ma no wɔ m'anim. Wasunsuan me n'abufuo mu, na ɔtaa me. Ɔtwɛre ne se gu me so. Me ho hiahiafoɔ pɔkyere n'ani hwɛ me. Ɔhaha wɔ n'anum tia me. Wɔde ahohorabɔ bobɔ m'asom. Wɔn nyinaa boaboa wɔn ano tia me. Onyankopɔn ayi me ahyɛ abusufoɔ nsa, na wɔsom me ato abɔnefoɔ nsam. Anka me di yie na obubuu me. Ɔsɔɔ me kɔn na obubuu me pasaa. Na ɔde me si hɔ yɛ ne botaeɛ. Na gyan di me so ntwaguo. Ɔpaee me sawam, na waanodo ho. Ohwie me bɔnwoma gu fam. Oburii me de burie paee burie so. Ɔto baa me so sɛ ɔdɔmmanin. Mepam ayitoma me kataa me wedeɛ so. Na mede m'ahoɔden to mfuturo mu. Esu nti, m'anim abere kɔkɔkɔkɔ. Na owuo sunsum da m'ani so atɛtɛ so. Nanso, ɛmem biara ni me nsɛm, na me mpaebɔ ho te. Asase, nkata me mogya so. Na ma me sufrɛ nnya homebea. Seesei mpo, hwɛ, ɔsoro na me danseni wɔ. Na me dimafoɔ wɔ deɛ ɛkorɔn. Me namfo mpo di me ho fɛw. Nanso, Onyankopɔn na m'ani poroporo ne suo ma no. Sɛ onima onipa Nyankopɔn anim. Sɛdeɛ onipa ba di ma ne yɔnko no. Na mfe a ɛwɔ ano no bedu. Na makɔkwan a merensan me mma. Hiob
ti dunson. Mahome asa. Minna ahi. Damna na wo mame. Ampara. Ahi fo na wone me wo. Na mani tua won tokwape. Sia wo wai. Di magiremu wara wanim. Wan na obegina machire. Na wodi nimde ahunta wa akoma. Enti worema won so. Ye opa ne namfo dinya chefa bie no. Ne ma animpo behwere. Na odeme aye amanya kasa bebuo. Na madane ani so hinam. Mawre ho nti mani so asi. Na me ho ade nyina aye se sunsum. Tiefo ho dwiri won ye ho. Na de wodi bem no buhuru okonkonsani. Nanso otrene ni bekura ne kwan mu. Na de ne nsa hote no bekwaso anya ahoden. Na mo nyina mo nsa amrai. Nanso merinhunu mo nyansafo biara. Me na twam. Otwitwa matiri mu bomu. Makoma ade a epenumu. Ode anadwo ye awia. Wose han ben de esum wo. Se me de asamado ye me fie. Na me to me mpa esum mu. Na me se odamena se meja ne wo. Ne moa se me na ne menua ba ne moa. Na afei ehin na mani daso wo. Na de mani daso no han na obehunu. Ebesane akwasamado adaban mu. Bra ye nyina home wo mfutrum. Hiob ti dunwotwe. Ena so hini Bildad bu ase. Mobekọ nsenkeka so akosi daben. Monwene ho na enu akiri no yakasa. Adan na wobu yen se mwa. Na yeye moni so ti bonko so. Wo a wotete wo ho wabufuom. Wonti na obeja asase. Na watu obotan afiri ni sibia. Nanso obonefo kane abedum. Na ne jaframa renhyren. Han bedru sum. Ne ntomadan mu. Na ne kane adum wo ne so. Na hoɔden anamɔ ano bɛmoa. Na gyina tuo ahwenase. Na ɔno ara ne nan bɛka no ato atena mu. Na wanante mfidie so. Nsɛma bɛsɔ ne nantin. Na nche homa akyekyere no. Wɔde kantankora bɛhu ntafam ama no. Na wasum ne fidie ɔkwan so. Ehu bɛkuta no mmaa nyinaa ahyia. Na ati no nanamɔ mu. Ɛkɔm bɛsɛe na hoɔden. Na musuo rebɛma no asunti. Ebedi ne honam akwa. Owuo abakan bedi nakwa. Obetu nani daso afi ne ntomadan mu. Na ɔde no akɔ ahudie mu hene no nkyɛn. De enye ne dia betena ne ntomadan mu. Wɔbɛbɔ sɔfe apeti ne tenabea. Ne hini bewu wɔ ase. Na ne man adwunwan wɔ soro. Ne nkaye bɛsɛe afiri asase so. Na ɔrenya din asase ani. Obesum no afiri han mu akosum mu. Na wapamo no afiri wiase. Ɔrenya mma ana manana ne mamu. Na aseni biara renka na tenaye. Ne da bɛyɛ nkyirima ahodwiri. Sɛdeɛ ehukuta a wɔn a odi kan no. Ampara sɛdeɛ amumuyɔfoɔ tena bea teɛ no. Na deɛ onim Onyankopɔn no nso afanie. Hiob ti donkron. Na Hiob je so sɛ, Mobɛha me kra akosi daben. Na mode nsɛm abubu me pasa. Mpre dunia masopa me. Moni ngusa mo ho mewere. Na mpo se ampasa mafom a me so na mfomso ne da. Se ampasa mo mam ho so tia me. Na moyi mahohora ho aten a. Ene munhunu se Onyankopɔn na wakyia me kwan ama me. Na ɔde nasaw atwa me ho ahyia. Hwɛ, ayayade enti metiam nso wanye me so. Mesumi frɛ ɔboa nso omu aten ma me. Ɔde ban atwa me kwan mu. Na mentumi mensene. Na masa so adurusum. Wayi manim onyam afiri me so. Na wahotiri me tiri so abotire. Wabubu me afa nyinaa meni hɔ bio. Na watu mani dasoɔ asise dua. Wama na bufuo afram me so. Na obu me sɛ natamfo mu baako. Na safo hodoɔ bom bae. Na wɔbɔ wɔn akwan wɔ me so. Na wɔkyerɛ nsraban twa me ntomadan ho hyiae. Wɔyi me nuanom afiri me ho kɔ akyirikyiri. Na wɔn a wɔnim me adane me ahɔhoɔ koraa. Mabusuafoɔ atwe wɔn ho kɔ. Na wɔn a meni wɔn werɛ afiri me. Wɔn a wɔbɛtena me fie ne me ma a wɔabu me sɛ ɔhɔhoɔ. Madane wɔn ni so ɔnanani. Mefrɛ makoa na omua me. Mede ma no mepa no kyɛw mpo. Meyiri mpo kyiri me home. Na meyɛfo ma mpo mpɛ ma home guo. Ntɔtɔfee wɔ mpo bu me animtia. Mese meresɔre a ɔkasa tia me. Me ho yɛ me namfo pa nyinaa nwunu.
na madɔfo adane wɔn ani atia me. Me nnompe fimfa me wedeɛ ne me nam ho. Na me se ho wedeɛ nko na me de afiri mo afiri. Monhu me mmɔbɔ, me yɔnkonom, na Nyankopɔn nsa aka me. Adɛn nti na mutimi sɛ Onyankopɔn, na me nam nso mmɛn mo. Oh, sanka wɔde twerɛ me nsɛm ɛ, sɛ wɔde rehyɛ nwoma mu ɛ, sɛ wɔde dadeɛ adetwerɛdeɛ ne sumpi rekrukyiri ɔbotan mu na atena hɔ daa. Na me deɛ, minim sɛ medi mafo te ase, na awieɛ no obegyina asase so, na wasɛe me widie sɛye akyire no na mefiri me honam mu afi ehu Onyankopɔn. Ɔno na me ara mɛhwɛ no mafa, na m'aniwa behunu, na ɛnyɛ ɔhɔhoɔ bi. Mesawa resa wɔ me mu. Sɛ mo se, sɛdeɛ ebesi apam no afa, ne yɛhunu asɛm no ase wɔ no hɔ a, munsuro afena. Ɛfiri sɛ abufuhyeɛ de afena asotwen ba, na mohunu sɛ atemmue wɔ hɔ. Hiob ti aduonu. Ɛna Naamani nso fa bua sɛ, Me ho pere me nti, madwene yɛ me sɛ mimua. Mate atenetene a asopa me, nanso honhom firi me hunu mu bua me. Wunnim yie a efiri tete. Efiri sɛ wɔde nipa sii asase soɔ no, sɛ abɔnefo ahurisidie nkyɛ, na nyaatwomfo anigye yɛ bretia bi. Sɛ ne kɛseɛ korɔn kɔpem ɔsoro, na ne tiri kɔka mununkum a, ɔbɛyera koraa sɛ ne sɛbeɛ. Wɔn a wohunu no bɛka sɛ ɔwɔ he. Obetu akɔ sɛ dae, na ɔrenhu no, na ɔbɛpam no akɔ sɛ anadwo adehunu. Aniwa a ɛhu no renhu no bio, na ne tenabea renhu no bio. Ne mma bɛpata mmɔborɔfoɔ, na ne nsa adane n'ahodeɛ ama. Ne mmerantebere mu ahoɔden hyɛ ne nnompe mama, na afei ɛne na bɛda dɔteɛ mu. Sɛ adebɔne yɛ n'anum fremfrem, na ɔde sie ne tɛkyerɛma ase, na ɔdi adɔna na wɔanyaa mu, na ɔmaa no kaa ne dodo mu a, afei deɛ n'aduane asakyera ne nsono mu. Nhurutia borɔ wɔ ne yam. Wamene adedodoɔ na ɔbɛfe bio. Onyankopɔn betu afiri ne yam. Ɔbɛfefe ahurutia borɔ, na ɔpramire tɛkyerɛma beku no. N'ani renye nsuwansuwa ho. Ɛwoɔ ne nifusuo ani sradeɛ asuasu nsubɔnten ho. Ɔbɛdane deɛ wabrɛ ho ama, na ɔrenmene. Na deɛ a wanya no, ɔrenni ho ahurusie, sɛdeɛ ne dodoɔ teɛ no. Ɛfiri sɛ, wapɛkyɛ mmɔborɔfoɔ apo wɔn, na wafa efi a ɛnyɛ ɔno na ɔkyekyereɛ. Ɛnam sɛ ne yɛfo amen dan nti, ɔrenkora deɛ n'ani gye ho no biara. Wɔanidi ɛnyɛ bi da, enti n'ahonyadeɛ rentena hɔ. N'ade dodoɔ mayɛ mu ne ho behiahia no. Amanehumfoɔ nyinaa nsa bɛba ne so. Ɔbɛma n'abufuhyeɛ aba ne so, ama no de ahyɛ n'afuru ma, na ɔbɛma no atɔ agu no so de ayɛ n'aduane. Odwane firi dadeɛ akodi ano a, kɔbere agyan bɛwɔ no ahwire ne mu. Otu firi ne honam mu, na agyan ne firi ne bɔnnwoma mu a, ewuo nyanyam begu ne so. Wɔde sum nyinaa sie n'akoradeɛ. Ogya a obi mfita mu bɛhye no, ɛbɛhye deɛ aka ne ntomadan mu. Ɔsoro beyi n'amumuyɔ adi, na asase bɛsɔre atia no. Ɔbɛsoa ne fie ahonyade akɔ, ɔbɛtwe akɔ n'abufuo da no. Yei ni onipa ɔbɔnefoɔ kyɛfa a efiri Nyankopɔn nkyɛn, ne n'agyapadeɛ a Onyankopɔn ahyɛ ama no no. Hiob ti aduonu baako. Na Hiob gye so sɛ, Tie na muntie me kasa, na yɛnya mawerɛkyekyerɛ. Munyaa me ma me nso menkasa, na mekasa me wie a, mɔdi fɛw. Me deɛ, onipa na medi abobo me kyerɛ no, na adɛn nti na me ho merente me. Monna ne mo ani nhwɛ me, na mo ho nwiri mo, na momfa mo nsa ntuatua mo ano. Sɛ mekae a, mebɔ binim, na nketenkete kuta me honam. Adɛn nti na bɔnefoɔ nya nkwa? Onyini kyɛ, na wɔyɛ ahoɔdenfoɔ akɛseɛ nso. Wɔn asefoɔ si wɔn anim pintin ka wɔn ho, na wɔn mma wɔ wɔn ani so. Wɔn afie mu dwo, ehu biara ni mu, na Nyankopɔn abaa bi ni wɔn so. Ne nantwinini wo, na wɔnyɛ krawa. Ne nantwibereɛ yɛ awoyie, na ɔmpɔn. Woyi wɔn tɔtɔfeewa adi sɛ nyankuo, na wɔn mmɔtafowa nso hurihuri. Wɔn nne di atweneka ne sankubɔ mu, na wɔn ani gye abɛn hyɛn ho. Wɔhwere wɔn nna ne pɛ mu,
na wosane kɔ asamado ntɛm so. Nanso wɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, firi yɛn so, na yɛnhwehwɛ w'akwan ho nimdeɛ. Ɛdeɛ ne Otumfoɔ no a yɛnsom no, na sɛ yɛbɔ no mpaeɛ a, mfasoɔ bɛn na yɛbɛnya? Hwɛ, ɛnyɛ wɔn ara wɔn nsɛm na wɔn nnepa wɔ. Abɔnefoɔ agyinatuo mpare me. Mprahe na abɔnefoɔ ka ne adum, na wɔn abuo nso bu wɔn. Na Onyankopɔn kyekyɛ awerɛhoɔ n'abufuo mu. Wɔte sɛ nkyɛnkyɛma, mframa ano, ne ntɛtɛ a ehum so akorɔ. Moka sɛ, Onyankopɔn kora ne momuyɔ adeɛ ma ne mma. Ma no ntua ɔno ara ne ka na onhunu. Ma n'ani nhunu ne musuo. Na ɔnom Otumfoɔ n'abufuhyeɛ no bi. Na efi a ogya no n'akyire no mfa no ho hwee bio. Bere a n'abosome dodoɔ to atwa no, obi bɛkyerɛ Onyankopɔn nhunumu. Ɔno a obu ɔsorofoɔ no atɛn no. Obi wɔ ahoɔden pintin na owuo. Bere a ne ho tɔ no, na n'asom dwo no. Nufusuo ahyɛ ne nhina amaama. Na ne nnompe mu ho yɛ sɔɔsɔɔ. Na ɔfoforɔ nso de ne kra awerɛhoɔ wu a wɔanni nnipa no bie. Faako ara, dɔteɛ mu na ɔdeda, na mmoa akata wɔn so. Hwɛ, minim mo adwen, ne adwemmɔne a mowɔ no me ho no. Sɛ moka sɛ, ɛhe na bakoma no fie wɔ, na ɛhe na ntomadan a abɔnefoɔ no tena mu no wɔ. Mummisaa wɔn a wɔfa wɔ kwan no soɔ, na wɔn nsɛnkyerɛnneɛ nso, monkarii, na wakora onipa bɔne de kosi sɛ yɛ da. Wɔde wɔn kɔ awerɛtɔ da. Hwan na ɔbɛka n'anim na brabɔ ho? Na deɛ wayɛ no, hwan na obetua no ɛso ka? Na ɔno deɛ, okogya no damena mu, na wɔwɛn ne da kɔ fie so ara. Bɔnhwɛ mu dɔteto ayɛ no dɛ, na nnipa nyinaa twe wɔn ho di n'akyi. Na n'anim nso, wɔnim wɔn dodoɔ. Na adɛn na mokyekyere me werɛ kwa, na mo mu a yɛyɛ nkontompo ara yi? Hiob ti 22. Ɛna Temani Elifas bua sɛ, ɔbarima bi yɛ ma Onyankopɔn, mmom onimdifoɔ yɛ ma ne ho. Otumfoɔ nya ho biribi sɛ wotene, anaasɛ onyamfasoɔ sɛ woakwan di mu. Wosuro nti na ɔbɛka w'anim, na ɔde wo akɔ atemmuo mu. Ɛnyɛ sɛ wo bɔne dɔɔso, na w'amumuyɔ nni awieɛ. Sɛ woagye wo nuanom awowa ɔkwa, na woapa adagyafoɔ ho ntoma. Woama opititɔfoɔ nsuo anom, na woakame deɛ odi kɔm aduane. Na onipa a ne basa mu yɛ den no, ɔno na asase wɔ no, na deɛ ɔwɔ animonyam no na ɔtena soɔ. Woama mmaa akunafoɔ de nsapan kɔ, na nwisiaa abasa nso wabubu. Enti na afidie atwa wo ho ahyia, na nketenkete yi wo ho mpofirim. Anaasɛ wonhunu sum ne nsuo pii a akata wo soɔ. Ɛnyɛ ɔsoro kron mu na Onyankopɔn wɔ. Na hwɛ nsonom a ɛwɔ sorosoro no sɛdeɛ ɛkron fa. Na woka sɛ, ɛdeɛn na Onyankopɔn nim? Kusukuukuu akyiri ne ho a na obebu atɛn. Mununkum yɛ no nkataho na onhunu adeɛ. Na ɔsoro kɔntɔnkron so na ɔnanteɛ. Wobɛfa tetetempɔn no a mabusufoɔ nantee soɔ no so. Wɔn a ɔpere a wɔn kɔɛ ansa na ɛbrɛ reduro. Na wonyina soɔ sene kɔɔ sɛ asuo no. Wɔn na wɔka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, firi yɛn so. Na ɛdeɛn nso na Otumfoɔ bɛyɛ wɔn. Nanso ɔde ne pa hyehyɛ wɔn afie amaama. Na abɔnefoɔ agyinatuo mpare me. Atreneefoɔ hunu, na wɔn anigye. Na deɛ odi bem no di wɔn ho fɛw ka sɛ, ampa ara, wɔn a ɔsɔre tia yɛn no ayera. Na wɔn nikaeɛ no, ogya ahye. Fa wo ho bɔ Nyankopɔn ho na wo ho nyow. Yei mu na adepa bɛba ama woɔ. Gye n'anum mmra, na fa ne nsɛm sie w'akoma mu. Sɛ wosane kɔ Otumfoɔ nkyɛn a, ɔde wo besi hɔ. Sɛ woyi wo ntomadan mu abusudeɛ kɔ akyirikyiri a, fa sika amapa gu mfuturo mu. Na ɔfe sika nso, fa gu asubɔntene mu mmosea mu. Na Otumfoɔ bɛyɛ wo amapa bebree ne dwetɛ a wahɔre ama wo. Ɛno na wo ho bɛsɛpɛ wo Otumfoɔ ho. Na woama w'ani so akyerɛ Onyankopɔn. Wobɛsrɛ no, na watie wo. Na wabo adeɛ ka no, watua. Wobɛba wo tirim, na ebegyina ama wo. Na hann bɛhyerɛn w'akwan so. Sɛ wɔbrɛ w'ase a, wobɛka sɛ mmasoɔ wɔ hɔ. Na ɔhobrɛaseni deɛ, ɔbɛma no adi yie. Deɛ onni bem mpo ɔbɛgye no. Nsɛm a ɛteɛ so na ɔbɛgye no. Hiob ti 23. Na Hiob gye so sɛ, ɛnnɛ da mabɔbɔdie mu ayɛ den, na me pra ayɛ den asene mapenisie. Menya me hunu deɛ mehunu no, na me koduru ne tena brɛ.
anka mesiesie n'anim asɛnnie na mede nkyerɛseɛ ma hyɛ n'anum ma anka mehunu nsɛm a ɔde bɛbua me na mehunu deɛ ɔbɛka kyerɛ me no mu tumi dodoɔ na ɔde ne me bɛham daabi asonko na ɔbɛyɛ ma me ɛhɔ na ɔteefoɔ ne no bɛyiyi no na mafiri me temufoɔ nsɛm korakora hwɛ mekɔ m'anim nso ɔni hɔ ne m'akyi nso menhu no na ɔyɔ n'adeɛ benkum a m'anim wɔ no so ɔma ne nifa a menhu no na onim kwan a mefa soɔ ɔsɔ me hwɛ a mefiri mu sɛ sika ne namɔ mu na me nan tintimyɛ mahwɛ ne kwan na maamane n'anum mmara mamfiri ho makora n'anum nsɛm sene deɛ ehia me nso ɔno deɛ ɔnsakyera da na hwan na ɔbɛsane no na deɛ ne kra pɛ na wɔyɔ deɛ wahyɛ ama me na ɔbɛma no aba na ade a ɛte sɛ yɛ pii na ɛwɔ ne tirim enti ehu ka me n'anim medwene me tirim na me ho popo wɔ ne ho na Onyankopɔn ama makoma abubu na Otumfoɔ ayi me hu ɛfiri sɛ me so anyera esum n'anim na wankata esum kabii no so n'anim. Hiob ti aduonu nan. Adɛn nti na Otumfoɔ nhyɛ akatua berɛ nsie na wɔn a wɔni no no nhunu ne na no wɔtwe ɛhyeɛ wɔfom mmoakuo fa yɛ ne wɔn wɔka nwusian afunumu kɔ wɔgye akunafoɔ nantwi awowa osum ahiafoɔ firi ɔkwan so asase so amanehunufoɔ bom hunta hwɛ sɛ ɛsrɛ so mfunumu firi adie no saa ara na wɔkɔ wɔn dwumadie so kɔpɛ aduane ɛsrɛ so na wɔnya aduane ma mmɔfra mfuo so na wɔtwa mmoa aduane na wɔdi ɔbɔnefoɔ bɛbɛturo mu mpɛpɛ wɔde adagya na ɛda oni ntoma na oni nkataho awɔ mu mepɔ susu trɔfɔ wɔn na ɛnam sɛ wɔni gyankɔbea nti wɔyɛ ɔbotan atuu wɔte ɔseɛ wuo firi no foa no na wɔgye mobroni hɔ awowa wɔne nam adagya wɔni ntoma na wɔde ɛkɔm soasoa awio afiafi wɔkyi ngo wɔ n'afasuo mu wɔtiatia nsɛkyiri amena so nso wɔdi sukɔm nkurom nso na mmarima apinisie fire na wɔn a wɔpra wɔn akra so frɛ nanso Onyankopɔn mfa n'ani nkari amumuyɛsɛm no ebinom ayɛ han anim atuatefoɔ wɔhwɛ n'akwan na wɔntena n'atempɔn mu nhima na owudi ni sɔreɛ okum ɔmanehunufoɔ ne ohiani na anadwo ɔyɛ sɛ oyifoɔ na ɔwaresɛefoɔ ani twɛn sum brɛ ɔka sɛ ani biara renhome na ɔde nkataho kata n'anim esum mu na wɔhwirehwire adan mu wɔto wɔn ho pono mu awia wɔnim han na wɔn nyinaa esum kabii yɛ wɔn sɛ anɔpa ɛfiri sɛ wɔne esum kabii mu ɛho yideɛ yɛ namfo ne ho yɛ hare wɔ nsu ani wadome ne kyɛfa asase so ɔnane n'ani nkɔ bobe nturo kwan so ɔhyɛ ne ahohoro ne nane sukyerɛma nsuo saa ara nso na samado pra wɔn a wɔyɛ bɔne kɔ ɔyɛ funu a ɛwɔ no no werɛ firi no mmoa fefe no wɔnkae no koraa bio na ɔbɛbubu amumuyɛsɛ dua odidii oboni a ɔnwo mpo ho na wanyɛ ɔbɛyɛ kunafoɔ yie nanso Onyankopɔn de ne tumi twe atumfoɔ nna mu bere a wɔn ani nna nkwa soɔ no ɔsɔre bio ɔma wɔtena hɔ dwoodwoo na wɔde wɔn ho to ɛno so nanso na n'ani hwɛ wɔn akwan oduru deɛ ɛkorɔn nso kakra bi pɛ na wɔni hɔ wogyaa mu na wɔboaboa wɔn ano sɛ nnipa nyinaa na wotwitwa wɔn sɛ awio mɛtem sɛ ɛnte saa hwan na wɔbɛyi me ɔtorofoɔ na wakyerɛ sɛ masɛm no ni mu. Hiob ti aduonu num. Ɛna so hene Bildad bua sɛ tumidie ne ehu wɔ ne hɔ ɔno na ɔma ɔmanwea ba wɔ ne sorɔnsorɔmmea hɔ na safo ano wɔ abuyɛ na hwan na ne han renhyerɛn no soɔ ɔdasani bɛtene Nyankopɔn anim sɛn na ɛbɛyɛ dɛn na deɛ ɔbaa wo no no ho bɛteɛ hwɛ ɔsrane mpo ɛmpan hyɛn na nsoromma ho nte wɔ n'ani so na nka ntom ɔdasani abubumabaa yi ne onipa ba aboa yi. Hiob ti aduonu nsia. Na Hiob gye so sɛ waboa deɛ woni tumi sɛn wayɔ deɛ na agye basa ɛni ahoɔden ɛfoɔ bɛn na watu deɛ onni nyansa na waka nimdesɛm pa a ɛdɔɔso anaa hwan na waka nsɛm akyerɛ no na hwan ahome na afiri wɔ mu yi nsamanfoɔ ho popo nsuo ne wɔn a wɔte mu no ase asamado dadagya n'anim na nkatasoɔ biara ni hɔ ma ɔsɛeɛ amena
Ono na otre osoro a ebirie no mu ehunu mu. Na ode asase sane de abribi nie. Ochichiri nsuo hye mununkum mu. Na mununkum no mpai wo ase. Obram na hinwa anim. De ne mununkum katakata ho. Otwa nsuo ne hye. De kosi de han ne sum awie ye hia ho. Osoro nyina so hinhim. Na won ho dwiri won na teatea ano. Ode ne tumi nu apumu. Na ode ne humu bra rahabase. Ne honhom ano na osoro tie. Mensa na ehwire owa ne ho ye here no mu. Hwe. Yenum ne nakwan ano. Na ɛho asomsɛm bi nko na yɛteɛ. Na ne mani yɛ pra na ebom no. Hwan na obehunu mu? Hiob ti aduonu nson. Na Hiob kɔ soma na bebusɛm so sɛ Onyankopɔn a wayi me bem korɔ ne otumfo a wɔhyɛ me kra awerɛhoɔ no te ase yi. Na mahome nyinaa da so wɔ me mu. Na Onyankopɔn ahome da so wɔ me hwene mu yi. Ampara, ma no renka amumuyɔsɛm. Na metɛkyerɛma renka na adaasɛm. Empare me sɛ mebu mo bem. Merema wonyi me mudie mfiri me ho. De bɛkɔ akosi sɛ megyaa mu. Mekura me trenee mu denden. Na merenyaa mu. Makoma remmu me fɔ. Me nna biara ho. Metamfo nyɛ sɛ ɔbɔnefoɔ. Na deɛ ɔma ne ho so tia me no nyɛ sɛ amumuyɛfoɔ. Na ɛdeɛn ne kwankwansane ani da soɔ bere a wotwa ne nkwa soɔ. Bere a Nyankopɔn twe ne kra korɔ no. Onyankopɔn bɛti ne sufrɛ. Bere a ahoyehia bɛba ne soɔ no. Anaasɛ n'ani bɛgye otumfoɔ ho. Ɔbɛfrɛ Onyankopɔn bere nyinaa mu anaa. Mɛkyerɛ mu Onyankopɔn nsa ho asɛm. Deɛ ɛwɔ otumfoɔ hɔ no. Merensi so. Hwɛ. Mo deɛ mo nyinaa mahunu. Na adɛn na moda so di ahuhusɛm yi. Yei ni onipa ɔbɔnefoɔ kyɛfa a wonya no Onyankopɔn hɔ. Ne nhyɛsoɔ gyapade a wonya no otumfoɔ nsɛm. Sɛ ne mafɔne a ɔfɔn ma afena. Na wɔn a wofiri ne mu no aduane remme wɔn. Ne nipa a wɔbɛka no. Owuyadeɛ mu na wobesie wɔn. Na ne kunafoɔ rensu. Sɛ ɔboa dwetɛ ano sɛ mfuturo. Na osiesie ntaadeɛ sɛ dɔte a. Osiesie deɛ. Nanso ɔtrenini na ɔbɛhyɛ. Na dwetɛ no. Deɛ wodi bim na ɔbɛkyɛ mu. Osi ne dan sɛ abubumaba. Na ɛte sɛ sese a ɔyɔmfoɔ yɔ. Ɔrekɔda. Na ɔyɛ ɔdefoɔ. Nso ɔrena so nyɛ saa bio. Obɛbue n'ani na oni hɔ bio. Ɛho yi deɛ fa ne sɛ nsuo. Anadwo na ɛhom wia no korɔ. Apue mframa soa no kɔ. Na ehwim ne firi ne tenabea. Na ɔtogu ne so. Na onni ne ho adɔna. Dwane ara na ɔrepɛ dwane afiri ne nsam. Ɔbɛbobɔ nsam agu ne so. Na wabɔ ne so hwerɛma de no afiri ne tenabea akɔ. Hiob ti aduonu wɔtwe. Na dwetɛ wɔ ne nkɔmena. Na afa wɔ hɔ ma sika a wɔhorɔ. Dadeɛ nso wotu ne fam. Na wɔnane aboɔ yɛ kɔbere. Onipa ma esum tutwa. Na wɔbɔre koduru akyirikyiri. Pesum kabii ne sunsun mu aboɔ. Wotu nkron deɛ obi nteɛ hɔ. Anamɔ a etwa mu refiri wɔn. Wɔsensɛn hɔ. Odi ahim deɛ ɔdasani biara nie hɔ. Asase wɔ hɔ yi. Aduane firi mu ba. Na nase nso wɔdane ani sɛ ogya. Boaboɔ dabea ne naboɔ no mu. Na sika futuro nso wɔ hɔ. Ɛyɛ ɔkwan a ɔkɔdi anim. Na akrɔma ani nhunu da. Anwonwora mmoa ntietia soɔ. Na gyataberie mfa hɔ. Ɔtene ne nsa ka ɔbɔhema. Obutu mipɔ wɔ ne nhini mu. Otwitwa aka abotan mu. Na n'ani hwɛ aboɔden ne nyinaa. Osisi asuasu kwan na ansosɔ. Na ade a ehunta no oyi ba han mu. Na nyansa deɛ ɛhe na obehu no. Na ɛhe na nhunu afa wɔ. Ɔdasani nim ne boɔ. Na wonhu no atiasefo asase so. Ebunu donkodonko ka sɛ enimi mu. Na ɛpo ka sɛ enimi hɔ. Ɔmfa sika amapa ensi anam nye. Na wɔnkari dwetɛ ntua ne triboɔ. Ɔnkali no ofa sika so ntɔ. Wɔmfa apopobibirebo a ne boɔ yɛ den ne ho aboɔ ntɔ. Wɔmfa sika ne ahwehwɛ nto ho. Na wɔmfa sika nwenneɛ nsesa. Ɔmmɔ nhwenepani ne aboɔ a ɛhyerɛn din. Na nyansa boɔ sene nhwenepadeɛ. Ethiopia asase so akrateboɔ ne no nsɛ. Na wɔmfa sika amapa nkyerɛ ne boɔ. Ɛneɛ na ɛhe na nyansa firi ba. Na ɛhe na nhunumu tenabea wɔ. Wɔde ahinta atiasefoɔ nyinaa aniwa. Wakata so ɔsoro no man anim. Ɔyera amena ne owuo ka sɛ yɛde yɛn aso ate ne nka. Onyankopɔn na wohunu ne kwan mu. Na ɔno na wonim ne tenabea. Na ɔno na ɔhwɛ asase awieyɛ. Ɔsoro ase nyinaa nso ohunu.
ɔhyɛ mframɛduro to hɔ na ɔhyɛ nsuo sɛ ne nsusuyɛ teɛ no bra ɔhyɛ osuo ahyɛdeɛ na ɔyɛ ɔkwan maa na prana asrama no ɛno na ohunuyɛ na oyi no adie ɔde si hɔ na ɔpɛɛpɛɛ mu na ɔka kyerɛ onipa sɛ hwɛ Awurade suro ɛno ne nyansa na bɔne ho fire ne nhunumu. Hiob ti 29. Na Hiob kɔɔ so ma na bebusam so sɛ, "Oh, sɛ anka mereyɛ sɛ deɛ na meteɛ akane abosome no, sɛ nna Nyankopɔn hwɛɛ me soɔ no ɛ, bra ne kanea hyerɛn m'atifi, na mede ne hann me nante sum mu no, sɛdeɛ na meteɛ wɔ me twabere nna mu, bra Nyankopɔn ayɔnkofa wɔ me ntomadan soɔ no, bra Otumfoɔ ne me da so wɔ hɔ, na me mmɔfra nso atwa me ho ahyia, bra me nan ho fɔɔ nufusuo mu sradeɛ mu, na abotan ma ngo asubɔnten sene me hɔ no, mefiri adi me kokuro pono ano, na mede m'adwa me si mpraeɛ so a, mmeranteɛ hu me, na wohunta, na nkɔkora sɔre gyinagyina, mapɔn magyae kasa, na wɔde wɔn nsa butu wɔn ano, makoma ne taa din, na wɔn tɛkyerɛma fam wɔn dodom, na aso te a, ehyira me, na ani hu me a, edi me adanseɛ, ɛfiri sɛ, na meyi ɔmanehunufo a osu frɛ ɔboafoɔ, ne awisi a wonni boafoɔ, deɛ ɔreyɛ ayera no nhyira ba me so, na mema ɔbɛɛkorafoɔ nya abotɔyɛ mu, mefira trenee na efira me, matemmusɛm te sɛ ataadeɛ yuu ne abotire, meyɛ onifirani aniwa, na apakye na nso ne me, meyɛ ahiafoɔ agya, na deɛ minni no asɛm, mehwehwɛ mu, na mebubuu omumuyɛfoɔ se bɔmmɔfoɔ, na mehwim fomfa adeɛ mefiri ne si mu, na mekaa sɛ, mepirebuo ara mu na megyae mu, na mama me na adɔɔso sɛ anwea, menhini mu bɛbue ama nsuo, na obosuo nso atena me man so, m'animonyam yɛ foforɔ ma me, na metadua ɛnya den yɛ foforɔ me nsɛm, me na wotie me na wɔtwɛn me, na wɔyɛ kɔm tie m'afotuo, mekasa akyi, wɔnsan kasa, na me nsɛm sosɔ gu wɔn so, na wɔtwɛn me sɛdeɛ wɔtwɛn osutorɔ, na wɔtrɛ wɔn anum sɛdeɛ wɔde regye bramponsuo. Mesere me kyerɛ wɔn a anidasoɔ abɔ wɔn, na m'anim a ɛteɛ no, wɔma no ngu ase. Miyii wɔn kwan me maa wɔn, metena ase sɛ otitire, na metena hɔ sɛ ɔhene, asafo mu, sɛdeɛ ɔkyekyere abobɔdifoɔ werɛ. Hiob ti 30. Na afei wɔn a mekyɛn wɔn panin koraa sere me, wɔn a mepo wɔn agyanom, sɛ mede wɔn bɛhyɛ me nwankuo akraman mu no, wɔn nsam tumi nso bɛyɛ me dɛn, wɔn a wɔn ahoɔden asa, ohia ne ɛkɔm nti wɔtwintwam, ɔwewe nkyɛkyerɛ so, deɛ ɛhɔ yɛ sakasaka, kusuu ne basabasa, wɔtete nkyɛhahan wɔ nnua so, na ɛserɛ so nnua nhini ne wɔn aduane, wɔto wɔn afiri nnipa mu, wɔhuro wɔn sɛ owifoɔ, monhwɛ a ɛhɔ yɛ hu mu na wɔteteɛ, ɛfam ne abotan mu ntokuro mu, nnua ntam na wɔbobom, nsansono ase na wɔsam, agyegyentwie ma ne wɔn, wɔn a wɔnni din ma nso, wɔapam wɔn afiri asase so, na afei madane wɔn sankuo dwom, na mayɛ wɔn nsɛmɔdɛ, wɔkyiri me, ɔma me ne wɔn ntam twe, na wɔnka me sɛ wɔatoto ntasuo gu m'ani soɔ, na ɛnam sɛ Onyankopɔn asane me homa, na wabrɛ m'aseɛ nti, wɔn nso ato ahohyɛsoɔ atwene wɔ m'anim. Me nifa so na nkusiwa no asɔreɛ. Wɔsum me nan, na wɔdane wɔn nsɛyɛ akwan ba me so. Wɔdwiri me kwan, ɔboa me sɛyɛ, nso obiara nsanka wɔn. Wɔba sɛ obu ba a emu trɛ. Wɔnam huuyɛ no mu munimuni ba. Ɛhuyideɛ adane hwɛ me so. Ɔpamo me bakomadie sɛ mframa, na me yiedie asene kɔ sɛ mununkum. Na afei me kra na ne gu me mu. Amanehunu na asosɔ me mu. Anadwo hodwo me no mpɛ wɔ me mu. Na yɛ a ɛwe me no nyae. Emu den ko ara nti, matade asakyera. Emia me sɛ meka me saakɔn. Wato me atwene atɛkyɛ mu. Me ho ayɛ sɛ dɔteɛ ne nson. Misu me frɛw, na wonyɛ me so. Megyina hɔ, na wohwɛ me haa. Wadane ayɛ sɛ otirimɔdenfo ama me. Wode wo nsa a ɛyɛ den ne me adi asie. Woma me so ma metena mframa so kɔ. Na woma me nane huuyɛ mu. Na menim sɛ wode me bɛsan ama owuo. Ne efi a ateasefoɔ hyia mu no. Nanso obi ntene ne nsa nhwehwɛ ɔgyeɛ nkunkum abokuo mu. Na sɛ obi reyera a, onsu mfrɛ ɔboafo anaa.
mansuma ma de owo amane mu ohiani anya me kra mbo ana na metwɛn adepa nso bɔne na aba na mani da han so na esum ka bi aba mayamudi ehuru na enyai amane hunu na atome babritum na menenam nso emfiri awia mesɔre badwam na metiem madane esra so akrama anua ni sohoribere adamfo mewedie ebrirewai afiri me ho na ehuhuro nti minompe ahye na mesankuo adane abobo na metanteben adane esufo ne. Hiob ti aduasa baako. Apam na meni apam na adan na memfa mani menkari ababa na anka eden ne Nyankopɔn kyɛfa ifiri soro ne otumfo agapade a ifiri sonsoromya enye ɔsaye ne obusufo ade na akatuaden den ne amumuyɔfo ade enye ɔno na wohunu makwan na wɔkan manam ntutuo nyinaa sɛ medi ahuhudi akyi na menan pɛ na ada ho ntɛm a ɔnkari me nsania kwan mu na Onyankopɔn enhunu me mudie no sɛ menan mane firi ɔkwan no so na makoma di mani akyi na nkekaye wɔ me nsɛm a ɛne wɔma me nnua na obi ndi na wontutu me no bae ngu sɛ wɔdaadaa makoma ɔbaa bi ho na metɛ me yɔnko pono no a ɛne mameyere nyama obi na ebinom enkom ne so na ɛno na ɛyɛ aniwusɛm na ɛno ne asɛnnifoɔ anim amumuyɔ na ɛno ne ogya a ɛhyekɔ ɔyera amene mu na anka ebetutu me no bae nyinaa sɛ maamu makoa anaa mafuna atemmuo hwee bra wɔne me wɔ ɛham bi a ɛne sɛ Nyankopɔn sɔre a ɛdɛn na mɛyɔ na sɛ obisa ɛdɛn na mede bebua no ɛnyɛ deɛ wɔyɔ me no na wɔyɔ no wɔyɛfunu mu na ɔbaakofoɔ na osiesie yɛn nyinaa ɛnayam sɛ mɛsanka mɔborɔfoɔ afiri deɛ wɔhwehwɛ ho na mama ɛkunafoɔ ani abu na menkutoo madi me teprɛko na awusia ɛnni mu bi a mmom efiri ne mmɔfraase na meyɛne no sɛ agya na efiri ne nayam na mekyerɛ no kwan sɛ mahunu obi a ntoma abɔ no nti ɔreyera na nkataho bi ni ohiani nsɛm na sɛ n'asene mu ɛnhyira me na wamfa me nnwama anwi anhyɛ ne ho hye na sɛ mama me nsa so awisia so efiri sɛ mehunu me boa kuropunu mu a ɛne me mɛtri nhwɛ mfiri ne dompe so na me nsa mu bu mfiri ne dompe so efiri sɛ musu a efiri Nyankopɔn yi me hu na ne kase yenti mantumi ma anyɛ hwee sɛ mede sika ma yɛ mahotɔsoɔ na makama kyerɛ amapa sɛ mani da soɔ ne no na sɛ mani gye sɛ mahodeɛ dɔɔso ne sɛ me nsa aka adeɛ bebree na sɛ mehunu owia han sɛ ɛhyerɛn na ɔsrane nam ne hran mu na ɛdaadaa makoma kokoam na ma no fee me nsa ho de maayɛ a ɛno nso ne otemufoɔ anim amumuyɔ bi na anka mapa Onyankopɔn a wɔwɔ soro no akyi sɛ m'ani gye me tamfo abu a ebu no ho na me ho sane me sɛ bɔne ato no nso mama no anyɛ bɔne sɛ mede no me bɛsrɛ ne wuo ampa ara mentomadan mufoɔ anka sɛ hwan na ne nam amen no ɔhɔhoɔ biara ansoɛ abɔnten so bibuee me pono me kyerɛ ɔtempɔn sɛ mekataa me mmarato so sɛ Adam na mede m'amumuyɔ me sie me kokom efiri sɛ mesuro nkurɔfoɔ dodoɔ na abusuafoɔ ahohorɔbɔ yi me hu na ɛma me yɛ kom mamfiri me pono anom amfiri adi a sanka merenya obi a obetie me hwɛ magyira enie otumfo mua me sanka ɔbarima a ɔne me anya no retwerɛ asɛm a ɔne me wɔ no anka ampara mede bɛto me mati mede bɛbɔ me ti sɛ abotire anka mɛkyerɛ no manam ntutuo dodoɔ mɛtwe apiri no sɛ ɔhene sɛ masase teɛ mu tia me na nakofie de ne kuro su na sɛ medi naba na maama sika na mema ɔde n'adeɛ hwere ne kra ɛne mankasa mesi awio anamu mfifi na nankyɛmsen mesi atokɔ anamu. Hiob nsɛm no asi. Hiob ti aduasa mmienu. Ɛna mmarima baasa yi gyae Hiob bua ɛfiri sɛ ɔyɛ n'ani so teneneni. Na busini Elihu a ɔyɛ Barakel ba a ofiri Ram abusua mu bufui. Hiob na ne bufu no sɛ obu ne ho teneneni sene Onyankopɔn. Na ne bufu ne mfɛfoɔ baasa no nso sɛ wonya muayɛ bibiu nanso obu Hiob fo.
Na Elihu twɛn ma Hiob kasae ansa, efisɛ wɔsene no panin. Na Elihu hunu sɛ mmuaeɛ biara nni mmarima baasa no anom bio no, ne bo fui. Na busini Elihu a ɔyɛ Baraka ba buaa sɛ, Me deɛ meyɛ abɔfra, na mo deɛ moyɛ nkwakoraa. Enti na metoo me bo aseɛ, na mesuro sɛ mɛka deɛ menim makyerɛ mo. Mekaa sɛ, wɔmma nankasa, na mfididoɔ nkyerɛ nyansa. Ampa honhom a ɛwɔ ɔdasani mu ne otumfoɔ ahome na ɛma no nhunumu. Ɛnyɛ wɔn a wɔnyini pii na wɔnim nyansa, na ɛnyɛ mpanyin na ohunu atemmuo mu. Enti na mese, muntie me. Me nso mɛkyerɛ deɛ menim. Hwɛ, matwɛn mo nsɛm, mayɛ aso ma mo nhunu mu nsɛm, sɛ mobɛbɔre anya nsɛm. Na mewɛɛ maso sɛ meretie mo, na hwɛ, obiara ni mu a ɔkaa Hiob anim, na obuaa ne nsɛm no. Na monka sɛ, yɛahunu nyansa, Onyankopɔn na ɔmmɔ no, na ɛnyɛ onipa. Ɛfiri sɛ, ɛnyɛ me na ɔkaa ne nsɛm no kyerɛɛ me, na me nso, meremfa mo nsɛm no mmua no. Wɔn abamu abu, ɔremmua bio, na wɔn anum nsɛm nso asa. Na sɛ wɔn kasa bio, na wogyina hɔ, na wɔmmua bio nti, mentwɛn anaa. Me nso mebua me fam deɛ, me nso mɛkyerɛ deɛ menim, na nsɛm ahyɛ me ma, na honhom a ɛwɔ me mu no hyɛ me. Hwɛ, meyam te sɛ nsa a wɔntua no, sɛ nsa kotokuo foforɔ a ɛrepɛ apayɛ. Mɛkasa, na manya ahomeyɛ. Mɛbue m'ano, na mabua. Ɛmpare me sɛ, mɛhwɛ obi anim, na madɛfɛdɛfɛ m'ano mama onipa. Na menim m'ano adɛfɛdɛfɛ, anka ebia ɛbɛka ketewa asɛe, na mewɛfoɔ afa me akɔ. Hiob, tie 33. Na afei Hiob, tie me kasae, na yɛ aso ma me nsɛm nyinaa. Hwɛ, mabue m'ano, metɛkyerɛ marekasa me dodom. Makoma mu teeyɛ ne me nsɛm, m'ano ka nimdeɛ kronkron. Nyankopɔn honhom na ɛyɛɔ me, na otumfoɔ no ahome na ɛmaa me nkwa. Sɛ wobɛtumi a, yi ano kyerɛ me. Siesie wo ho m'anim, sɔre gyina. Hwɛ, me nso meyɛ Nyankopɔn deɛ sɛ wo ara. Anwommuo mu na wotii me nso firiɛ. Hwɛ, me huhu rentu wakoma, na me nhyɛsoɔ renyɛ wo soduru. Ampa, waka no maso mu, na nsɛm ne na metee sɛ wo se, me deɛ me ho te, mmarato ni me ho yɛ tɔtrɔtɔɔ, amumuyɛ biara ni me ho. Hwɛ, ohunu ntɔkwa nsɛm wɔ me ho, obu me sɛ ne tamfo, ɔde me nan hyɛ pa mu, ɔkari m'akwan nyinaa. Hwɛ, yɛmu na wontene, merebua wo, na Onyankopɔn so sene ɔdasani. Adɛn nti na wo ne no ham, sɛ ɔmmua ne nsɛm nyinaa ho? Nso Onyankopɔn kasa prɛko, ne deɛ etia mpiri no, nanso onipa nwene ho. Daeɛ mu, anadwo adehunu mu, na hɔ a atɔ nipa suo mu, mpa so nkotɔ mu, emu na obue nipa aso, na ɔsɔ wɔn atenetene ano, sɛ ɔbɛsane onipa afiri ne no yɛɛ ho, na wayi ahantan ahuntaw barima, na watwe ne kra afiri amena mu, ne ne nkwa nso na antɔ afena no, na wɔde yea twe n'aso ne mpa so, ne ne nnompe mu daa apredie, na ne nkwa ma aduane fono no, na ne kra po akɔnɔduane. Ne honam afɔn ama no ayɛ hununa, na ne nnompe a anka wɔnhunu mpo adaadi, na ne kra bɛn ɔsɛyɛ amena, na ne nkwa nso bɛn akumfoɔ. Sɛ ɔbɔfoɔ di mafoɔ wɔ hɔ ma no, apem no mu ɔbaako, sɛ ɔrekyerɛ onipa deɛ ɛtene ma no a, ɛno na ohunu mmɔbɔ ka sɛ, kɔgye no, na wankɔ ɔsɛyɛ amena no mu, na manya agyede a ɛneɛ ne honam yɛ sɔɔsɔɔ sɛ mmɔfra deɛ. Ɔsane kɔ ne mmerantebere mu, ɔkoto Onyankopɔn a n'ani sɔ no, na ohunu n'anim anigye mu, na ɔdane ɔdasani tenenee ma no, na ɔto dwom kyerɛ nipa sɛ, mayɛ bɔne, na makyea deɛ ɛtene no, nanso manya mo hwee.
wagye me kra na ankɔ wɔ sɛ yɛ amena mu na me nkwa renhunu han yi hwɛ yenum nyinaa na Onyankopɔn yɛ mprenu ne mprensa wɔ onipa ho sɛ ɔbɛsane ne kra afiri ɔsɛyɛ amena ho na wanya han nkwa han no mu yaso Hiob na tie me yekom na menkasa samsam bi wɔ hɔ a yi ano kyerɛ me kasa na obim die bɛyɛ me fɛ sɛ ɛnte saa ɛne tie me ara yekom na menkyerɛ wo nyansa. Hiob tie aduasa nan. Na Elihu buaa sɛ, anyansafoɔ muntie me nsɛm na mo animdifoɔ monya asoma me na aso na ɛsɔ nsɛm hwɛ na ano ka aduane hwɛ yɛbɛsɔ atemuo ahwɛ afa na yɛhunu deɛ ɛyɛ yɛntɛm. Na Hiob aka sɛ metene nanso Onyankopɔn afa me bem kɔ me bem mu ara na wobu me torofoɔ magyan kuro mu ayɛ den nanso mmarato ni me mu ɔbarima bɛn na ɔte sɛ Hiob a ɔno musubɔ sɛ nsuo na ɔhyɛne amumuyɛfoɔ ayɔnkofa mu na ɔne nipa abɔnefoɔ ananteɛ na ɔka sɛ ɛnyɛ mfasoɔ mma onipa sɛ ɔne Onyankopɔn bɔ enti mo a mubotire muntie me ɛmpare Onyankopɔn sɛ obedi asɛmmɔne na otumfoɔ bedi amumuyɔsɛm na mmom onipa no yɛyɛ soka na otua no na sɛdeɛ obi kwanteɛ no saa na ɔma no to no ampa ne ampa Onyankopɔn ni asɛmmɔne na otumfoɔ nkyea atemuo hwan na wɔde asase hyɛɛ ne nsa na hwan na osiesie wiase nyinaa sɛ ɔgye ne home fa na ɔtwe ne honhom ne n'ahome ba ne nkyɛn a anka honam nyinaa begya mu prɛko na onipa bɛsane akɔ dɔteɛ mu na sɛ wowɔ nhunumu a tie yei yɛ asoma me nsɛm deɛ okyiri atɛntene benya aman adi so anaasɛ wobebu ɔtrenini tumfoɔ no fɔ deɛ ɔka kyerɛ ɔhene sɛ owuhuni ne mmapɔnma sɛ abɔnefoɔ deɛ ɔnhwɛ atitire anim na ɔmmu ɔdehyeɛ nsene mmɔborɔni ɛfiri sɛ ne nsa no adwuma ne wɔn nyinaa mpɔfrɛm na wɔwuo na adasuo mu na aman hinhim na wɔsene korɔ na wɔpra abrɛmpɔn kɔ nso ɛnam onipa nsa so na n'ani wɔ onipa akwan so na wɔhunu nanamu ntutuo nyinaa esum ni hɔ na esum kabii ni hɔ na amumuyɔfoɔ de wɔn ho ahinta hɔ na ehia sɛ ɔhwɛ onipa ma no kyɛ ansa na wakɔ Onyankopɔn nkyɛn atemmuo mu obubu abrɛmpɔn na ɔnhwehwɛ mu na wɔde afoforo si wɔn anan mu ɛno nti ɔhwɛ wɔn no yɛ na obutu wɔn anadwo ma wɔdwerɛ wɔn ɔhwe wɔn sɛ abɔnefoɔ ma nipa nyinaa hunu ɛfiri sɛ wɔmane firi n'akyiri kɔe na wɔanwene n'akwan no biara ho sɛ wɔbɛma mmɔborɔni sufrɛ aduru ne nkyɛn na wate amanehunufoɔ sufrɛ na sɛ ɔno na ɔma no dwo a hwan na obebu fɔ na wɔde n'ani hunta a hwan na obehu no ɔman mu so o ɔbaakofoɔ so o odi no pɛ na onipa kɔnkɔnsane ɛne hene na wɔnsum ɔman fidie na obi bɛka akyerɛ Onyankopɔn sɛ mahunu amane merenyɛ amumuyɔ bio deɛ menya me nhunuyɛ wo na kyerɛ me sɛ madi amumuyɛsɛm a merenni bio ɔnhyɛ anan mu sɛdeɛ wopɛ na worepo ne nniyɛ yi enti wo na ɛsɛ sɛ woyie na ɛnyɛ me na deɛ wonim no kae nipa a wɔwɔ tire bɛka akyerɛ me na ɔbarima nyansafoɔ betie ama me Hiob deɛ ɛnyɛ nimdeɛ so na ɔkasa na ne nsɛm mu nni nhunumu sɛ anka wɔresɔ Hiob ahwɛ akɔsi awieyɛ ɛfiri sɛ ne mmuayɛ te sɛ amumuyɛfoɔ mmuayɛ na wɔde musubɔ ka ne bɔne ho yɛn mu mpo ɔbɔ ne nsɛm na ɔma ne nsɛm a ɔde ne Nyankopɔn di asie no dɔɔso. Hiob tie aduasa num. Na Elihu buaa sɛ wobu no sɛ ɛtene anaa woka sɛ metene ne sene Nyankopɔn deɛ sɛ woka sɛ ɛbɛyɛ me mfasoɔ bɛn
na mfasoɔ bɛn na menya asen sɛ anka meyɛ bɔne. Me deɛ, mede nsɛm bebua wo ne wo mfɛfo a wɔka wo ho no. Hwɛ wɔ soro na hunu, na hwɛ mununkum a ɛkron sene wo no. Sɛ woyɛ bɔne a, ɛdeɛ na wode yɛ no. Na sɛ ommrato dɔɔso a, ɛdeɛ na woyɛ no. Sɛ wotene a, ɛdeɛ na wode ma no. Anaasɛ wo nsɛm ɛdeɛ na ɔgyeɛ. Onipa a wɔte sɛ wo na wabɔnefo sɛm pira no. Na onipa ba bi na wɔtenene bɛma no anya mfasoɔ. Nhyɛsoɔ bebrebe nti na ɛma wɔteam. Wɔso frɛ ɔboafoɔ nipa akɛseɛ nsa ase. Nanso obi nka sɛ, ɛhe na Onyankopɔn meyɔfoɔ no wɔ? Deɛ ɔma nnwom anadwo, deɛ ɔkyerɛ yɛn nimdeɛ sene asase so mmoa, na ɔkyerɛ yɛn nyansa sene ɔsoro nnomaa no. Ɛhɔ na wɔteam, na ɔmmua. Abɔnefoɔ ahantanti. Ampa ara, Onyankopɔn rentie ahuhusɛm, na otumfoɔ remmu. Na nkantom sɛ wo se, wonhu no deɛ, nanso asa no da n'anim, na wotwɛn no ara. Na afei ɛnam sɛ, ɔmɛtwɛn aso n'abufuo mu, na onni amumuyɔ akyiri pii nti, Hiob bue n'ano kwa, na nimdeɛ a onnie mu, ɔma nsɛm dɔɔso. Hiob ti 36. Na Elihu kɔɔ so sɛ, Ma me kwan kakra, na menkyerɛ wo, na meda so wɔ nsɛm bi meka ma Onyankopɔn. Mɛfa me nimdeɛ afiri akyirikyiri, na mede me yɔfoɔ no bem ama no. Na ampa, me nsɛm nyɛ atorɔ, deɛ odi mu nimdeɛ mu na ɔne wɔ hɔ yi. Hwɛ, Onyankopɔn yɛ ɔkɛseɛ, na ɔmmu obi animtia. Ɔyɛ ɔkɛseɛ, ɔte aseɛ tumi mu, ɔma ɔbɔnefoɔ nya nkwa, na wɔde amanehunufoɔ bem ma wɔn. Wɔnyinani mfiri ɔtreneeni so, na ɔma wɔne ahemfo tena adwa so daa, na ɔma wɔn so. Na sɛ wogu wɔn kɔnsɔnkɔnsɔn, na wɔde amanneɛ ho makye wɔn a, ɛna ɔka wɔn nneyɛe kyerɛ wɔn, ne wɔn mmarato, sɛ wɔama wɔn ho soɔ, na obue wɔn aso ma atenetene, na wɔka sɛ, wɔnsane mfiri abusudeɛ ho. Sɛ wotie na wɔsom no a, wowie wɔn nadi yiedie mu, ne wɔn fie nso deɛ ɛyɛ wɔn de mu. Na sɛ wɔantie a, wɔtɔ dadeɛ ano, na wogyae mu nimdeɛ a abɔ wɔn no mu. Na akoma mu ansuro nyamefoɔ kora abufuo. Sɛ wɔkyekyere wɔn a, wɔn koto nsrɛ. Wɔn kra wu mmerantebere mu, na wɔn kwa sɛe sɛ ahosɛefoɔ deɛ no. Oyi ɔmanehunufoɔ n'amanneɛ mu, na obue wɔn aso ahodwan no mu. Anka ɔbɛgye wɔn so afiri ahonyahia mu, akɔ deɛ ɛhɔ tere a ahokyere nnie hɔ, na sradeɛ ayɛ ɔpono so aduane ma. Nanso ɔbɔnefoɔ atemmuo ayɛ wo ma, atemmuo ne atɛntenene asɔ wo mu. Na mma abufuo enyegye wo nkɔ ahinyie mu, na mma agyedeɛ no dodoɔ nhima w'ani. W'ahonyadeɛ anaa wotumi ahoɔden nyinaa de wobesi deɛ ahonyahia nnie hɔ. Mpere anadwo ho, sɛ ɛmɛpra aman firi wɔn afa. Hwɛ yie, nnane w'ani nkɔ ahuhudeɛ so, ɛfiri sɛ wopɛ ɛno mmom sene amanehunu. Hwɛ, Onyankopɔn di ne tumi mu asɛnkɛseɛ. Hwan ne ɔkyerɛkyerɛfoɔ sɛ ɔno? Hwan na ɔhyɛɛ no sɛdeɛ ɔnyɔ n'adeɛ mfa? Na hwan na ɔbɛka sɛ wodi asɛmmɔne? Kae sɛdeɛ wobɛkamfo ne nneyɛe a adasa ato ho dwom no. Nnipa nyinaa hwɛ ara, ɔdasani firi akyirikyiri hwɛ. Hwɛ, Onyankopɔn so, na yɛnni no. Ne mfie dodoɔ nso mu ni hwehwɛbea. Ɔno na ɔtwe nsuo ntoantoa a ɛsosɔ tɔ ne mununkum mu nsuo, na ɛfiri mununkum mu tɔ gu fam. Ɛtɔ pii gu nipa so. Obi betumi ate mununkum mu trɛ, ne ntomadan mu kurududoyɛ no ase. Hwɛ, ɔkyerɛ ne hann mu wɔ ne so, na ɔkata ɛpo nhini so. Na ɛno na ɔde di aman asɛm. Wɔde aduane bebree nso ma. Wɔde hann katakata ne nsa ho, na ɔhyɛ ma no kosi botae bi mu. Ne mu bom ka ne ho asɛm. Mmuakuo mpo ka asɛm fa ahum a ɛreba ho. Hiob ti 37. Ane, yehu na makoma tutuo, na ɛpopo firi nafa. Tie na montie ne ne huuyɛ, ne mubɔmu a ɛfiri n'anumu no.
ogya mu ɔsoro ase nyinaa na ne han koduru asase ano ano ɔpra na bobom di akyire ɔde ne kɛseɛ ne no bobom sɛ wɔte ne ne a ɔrensanka wɔn onyankopɔn de ne ne pra na bobom ma no yɛ nwanwa ɔyɔ adeɛ akɛseɛ a yɛnhunu mu na ɔka kyerɛ sukyerɛma sɛ togu asase so ne osukɛseɛ nso saara sɛ tue ne n'ahoɔden nsuo akɛseɛ no ɔsɔ nnipa nyinaa nsa ano sɛ nnipa a ɔbɔɔ wɔn nyinaa nhunu de ɛna mmoadoma kɔ wɔn ato mu na wɔtenatena wɔn tenabea ɛho firi mpiakyire hɔ ba na awɔ nso firi atifi fam nyankopɔn home na ɛma nsuo nkyenkyeneɛ na ɛma nsuo a ɛtrɛ nso da nsuo ara nko na ɔde soa mununkum ɔtrɛ ne han mununkum no mu na ɔma no di kyinhyia sɛdeɛ n'akwankyerɛ teɛ sɛ ɛnkɔyɔ deɛ ɔhyɛ no nyinaa wiase nyinaa ne asase ani sɛ ɛyɛ atenetene nti o sɛ ɛyɛ n'asase no nti o sɛ ɛyɛ n'adɔyɛ so o ɔma no baara Hiob yɛyɛ ehu aso gyina hɔ dwene Nyankopɔn anwanwadeɛ ho wonim bere a Onyankopɔn susuo ho na ɔma ne mununkum mu han hyerɛn wonim mununkum kariɛ nimdeɛ mu mudifoɔ no anwanwadeɛ no sɛdeɛ wɔn ntaadeɛ mu yɛhyeɛ bere a anaafoɔ mframa ma asase yɛ din no wɔni no na ɛde ewiem tɔn a ɛwɔ pintin sɛ ahwehwɛ a waguo no trɛ hɔ ma yɛnhunu deɛ yɛnka nkyerɛ no esum nti yɛrenhunu deɛ yɛnka wɔnka nkyerɛ no sɛ mɛkasa anaasɛ obi bɛpɛ sɛ ɔmene no na afei wɔnhunu han sɛ ɛhyerɛnhyɛn ewiem tɔn na mframa twam a ɛma ewiem hɔ te atifi fam asase so na sika firi ba Nyankopɔn ho na animonyam a ɛyɛ hu wɔ otumfoɔ deɛ yɛnhu no ɔyɛ tumi mu ɔkɛseɛ ɔrenkyea atemmuo ne trenee a ɛdɔɔso enti nnipa suro no ɔmmu akoma mu nyansafoɔ biara. Hiob tie 38. Na Awurade firi ahum no mu buaa Hiob sɛ, hwan ne deɛ wobiri afotu ani nsɛm a emu ne nimdeɛ mu yi bɔ w'asene sɛ ɔbarima yi na mimisa wo na kyerɛ me ɛhe na wowɔ bere a metoo asase fapem sɛ wowɔ nhunumu a kan hwan na wɔde ne nsusuyɛ too hɔ wonim anaa anaasɛ hwan na wɔsan so homa ɛdeɛn nso na wɔde ne nyinasoɔ siiɛ anaa hwan na wɔde ne tweatiboɔ tooeɛ bere a adekyee nsoroma bɔɔ mu too ahurusie dwom na Nyankopɔn ma nyinaa bɔɔ ahuse no na hwan na wɔkaa ɛpo hyehyɛɛ apono mu bere a ɛfiri asase yɛn pueɛ na mede mununkum meyɔɔ ne nkata ho ne sum kabee nso meyɔɔ n'abɔɔ mu na metwaa ne so hyeɛ na mesisii adaban ne apono na mekaa sɛ ɛha yi na bra bɛduro na ntra so na ɛha ara na wasɔɔkyerɛ ahantan mɛso no ɛfiri wo na mfitiaseɛ wahyɛ anɔpa so pɛn wakyerɛ adekyeɛ nso ne dibere sɛ ɛnsɔ asase mu ano mu na wɔmporoporo abɔnefoɔ mfiri so sɛ ɛnane sɛ dadwere nso ano ase na ɛnyɛ sɛ atade a wɔhyɛ ne duro na wɔde abɔnefoɔ han akame wɔn na nsa a wɔama soɔ no wɔbu mu wakɔ ɛpo aniwa ho na wanante bunu donkodonko ase wɔyi wɔwuo aponkɛseɛ adi akyerɛ wo anaasɛ wɔhunu esum kabii aboboɔ no wɔhunu asase tere mu anaa sɛ wonim ne nyinaa kan ɛhe na han tenabea kwan wɔ na esum nso nafa wɔ he na wode akɔ ne hyeɛ so na wɔhunu ne fie akwan no wonim ɛfiri sɛ saa berɛ no na wawo na wadi na bebree wakɔ sukyerɛma korabea anaa wɔhunu asukɔtwea koradeɛ no adeɛ a makora si a hohiahia berɛ ne ɔko ne akodie da no ɛhe na ɔkwan a han nam soɔ hyerɛnhyerɛn no wɔ ne deɛ apueɛ mframa fa so bɔ asase soɔ no hwan na oyiyi Akan ma osuo ne wɔkwan ma aprannaa asraman no sɛ ɔbɛma osuo atɔ asase a obi nni hɔ soɔ ne sira a onipa bi nni soɔ so na wama amanfo ne asase hunu ameeɛ na wama wura efuo no afefɛ osuo wɔ agya anaasɛ hwan na wɔwo obosuo a ɛsosɔ hwan yam na nsuo kyenkyen ne efiri na ɔsoro bosuo a akyenkyen no hwan na wɔwoeɛ
Ensuo chinchin so obo na ebunu donko anipam wobetumi akyekire akokɔ baatan ne mahoma mu anaasɛ wobetumi asane nwinwirenti homa wobetumi ayi owia kwan mu nsroma adi wɔ ne bremu anaasɛ wobetumi akyere sisire nsroma ne makwan wonim wɔsoro nhyehyɛeɛ anaa wobetumi ahyehyɛ sɛdeɛ ɛni asase soɔ woma wo ne so kɔ murunkum mu sɛ nsuo pii mɛkata wo ho anaa wobetumi asoma anyinamama no akɔ na aka akyerɛ wo sɛ yɛnnie anaa hwan na ɔde nyansa si ayamdie mu anaasɛ hwan na ɔde nhumu ma adwene hwan na ɔde nyansa kan murunkum na wɔsoro nkotokuo no hwan na wɔdane no ma mfuturo pia kɔbɔdusie na dɔteɛ bɔ ntoantoa wo na woyɛ hama gyataberewie nyanam anaa woma agyataburu wɔ amenyɛ ɛberɛ a obutubutu wɔn atu mu na wɔtete adotɔ mu rete hwan na wɔsiesie aduane ma anene ɛberɛ a ne mma so frɛ Onyankopɔn wɔkyini na wɔnni aduane no. Hiob ti aduasa nkono. Wonim abotan so mmirikyi awoɔ bere na aforoteɛ awo kon so wowɛn wokan abosomi a wɔn afurudi nyini na wonim bere a wɔde wo anaa ɔkoto wo wɔn ma wɔto wɔn awo ɔyɛ atwene wɔn ma ho kokwa wɔnyini wuram ofiri kɔ na wɔn sane ma wɔn nkyɛn hwan na wogyaa ɛsrɛ so afunumu sɛ ɔne ne ho na afunumu prakati ne ho ma hwan na wɔsane deɛ mede ɛsɛ pradada ma yɔ ne fie na mede nkyene asase ayɛ ne tenabea wɔn mu kuro mu gyegyegyeyɛ ɔnte ɔkafo ateatea deɛ onya no mepɔ so ne n'aduane na ɔpaadeɛ biara a ɛyɛ frɔmfrɔm ɔkɔɔ bɛpere sɛ wɔsom woɔ anaasɛ ɔbɛtena wɔde dida ka ho wode nhoma bɛsa ɔkɔɔ mfɛteɛ ka ho anaasɛ ɔbɛtwe mmɔnhwa mu mfɛteɛ so adi w'akyi na hoɔden nso nti wode wo ho bɛto ne so na wagya w'adwuma ama no anaa wobɛgye no adi sɛ wɔde waba bɛba na waboa no de aba wasan so sohoribɔ ne ntaban mu ahusitie mu ɛyɛ asukɔnkɔn ntaban ne ntakra anaa mmom wogya ne nkosua ma asase na mfuturo so na ɔma ɛho dɔ na ne werɛ firi sɛ ɛnan bɛpɛkyɛ anaasɛ werɛ mmoadoma bɛbobɔ ɔbɔ ne ma atirimɔden sɛdeɛ ɔnyɛ ne die ne berɛ yɛ ɔkwa nanso nsuro ɛfiri sɛ Onyankopɔn ama nyansa abɔ no na wankyɛ ne nhunumu na sɛ wɔyere ne ho tu a ɔsere ɔpɔnkɔ ne sotefoɔ wo na wode ahoɔden ma ɔpɔnkɔ wo na wode naawa hyehyɛ ne kɔn wo na woma ne huri sɛ ntutummɛ ne home foofooden yɛ yɛ hu ɔwerɛwerɛ bɔnhwa mu na wodi n'ahoɔden ho ahurusie ofiri kohyia akofofoɔ a wɔmia ɔsere ehu na ne ho mpopo na ɔnsane mfiri afenaa anim agyan bɔ ha woso ne so pia ne pɛm a etwa nyinanyinam nso wɔde anibere ne abufuo werɛwerɛ asase na totorobɛnto hyɛne a onyina bio totorobɛnto hyɛne a ɔka sɛ wiɛ na wɔte ɔko hwia wɔ akyirikyiri asafo ntia mu ne osebɔ no wɔnhunu mu so na asansa nam tuo ɔtra ne ntaban mu kyerɛ anaafo asase anaasɛ wɔnum asɛm so na ɔkɔdeɛ ma ne ho soɔ na wɔyɛ ne prebuo deɛ ɛkorɔn ɔbotan mu na wɔteɛ na wɔda ɔbotan ano hwerɛnhwerɛm ne ahwɛyɛ soronsoron so ɛhɔ na ofiri hwehwɛ aduane n'ani hunu adeɛ akyirikyiri na ne mma fi mogya na deɛ atɔfoɔ wɔ no ɛhɔ na wɔwɔ. Hiob ti aduanan. Na Awurade buaa Hiob sɛ ɔtɛnyifo bi ne otumfoɔ no bɛha mo anaa deɛ wɔne Onyankopɔn gye akyinnyɛ no ɔmmuae. Na Hiob gye Awurade so sɛ hwɛ misua ɛdeɛn na memfa me mua wɔ me nsa na mede meto ma no makasa prɛko na merentia so ne mprenu na merenkɔ so bio. ɛna Awurade firi ɛho no mu buaa Hiob sɛ bɔ w'asene sɛ ɔbarima yi mebisa wo na woakyerɛ me wobɛdane m'atemmuo no ani wobɛbu me fɔ na woadi bem wowɔ nsa sɛ Nyankopɔn deɛ na wobɛtumi de nne a ɛte sɛ ne deɛ abom ɛnneɛ fatumidie ne kɛseyɛ hyehyɛ wo ho na firi a ɔsoroan ne animuonyam
hwie w'abufuo mmorosoɔ no gu na hwɛ ɔhantanni biara na brɛ no ase hwɛ ahantanfoɔ nyinaa na brɛ wɔn ase na tietie abɔnefoɔ so wɔ wɔn tenabea hɔ fa wɔn nyinaa sie dɔteɛ mu na ma wɔn anim tintim ahuntaeɛ mu ɛneɛ na me nso mɛkamfo wo sɛ wo ara wo nifa na agye wo hwɛ susu na meyɔɔ no ne wo ewura na wodi no sɛ nantwie hwɛ ne tumi a ɛwɔ n'asene mu ne n'ahoɔden a ɛwɔ ne yɛfunu ntini mu ɔkoa ne dua sɛ twene duro ne sere mu nhoma nso toatoa mu ne nnompe te sɛ kɔɔbere dorobɛn ne nkasɛɛ te sɛ adaban ɔno ne Nyankopɔn akwan fitiaseɛ ne yɔfoɔ na wɔde n'afena ama ano na mmepɔ bɛ aduane ma no na wura mmoadoma nyinaa goro hɔnom nkasɛnkasɛ nnua ase na ɔda demmire ne ɔrora ahuntaeɛm nkasɛnkasɛ nnua nwunu kata ne so nsonnua nnua atwa ne ho hyia hwɛ asuo ano yɛ den mpo a ne ho mpopo sɛ Yordan buba n'ano mpo a ne bo da ne yam ara wobɛtumi akye n'anim na wode fidie ahwiri ne hwenem. Hiob ti aduanan baako. Wobɛtumi atwe ɔdankyɛmmira mpɔndarewa no na wode nhoma akyekyere ne tɛkyerɛma anaa wode kaa bɛhyɛ ne hwenem na wode nkɔtɔkorɔ ahwiri n'afono mu ɔbɛkoto asrɛ wo pii anaa ɔbɛyɛ n'ano brɛbrɛ akyerɛ wo wɔne wo bɛpam apam sɛ fa no yɛ akoadaa wone ne bɛboro sɛ anomaa na wasa no ahoma ama wo mmabaa anaa abowofoɔ asafo bɛsi ne ko so na wakyɛ ne mu abataforo mu wode mpia bɛhyɛ ne widie mu ma na wode mpataa mpɛmɛ awobɔ ne tirim fa wo nsa ka no na kae ɔko no na worenyɔ bio hwɛ onipa ani da so yi wo hu ɛnyɛ ne hwɛ mpo ne ma obi hwe aseɛ obi rensi ne bo sɛ ɔbɛhwanyan no na hwan ne deɛ obɛtumi agyina n'anim hwan na wadi kan ama me biribie na menhyɛ no anan mu deɛ ɛwɔ ɔsoro nyinaa aseɛ me na ɛwɔ me merennyae ne honam adeɛ ne ne mmaniyɛ ne n'aboaban fa a ɛyɛ no ho asɛnka hwan na wobɛyi ne ho abɔn ne sekyerɛ pɛn mmienu no hwan na wobɛkɔ anim n'anim apono nso hwan na wobɛyi ne si ho yɛ hu na kyɛm akyerɛ pɛn yɛ fɛ watotom sɛ adeɛ a wasɔ ano ɛpempam so pɛpɛɛpɛ a mframa nyɛ mu kwan ɛpempam ho ɛdi nsusom na ɛmu ni ateɛ ne wansin ma han hyerɛn na n'ani te sɛ adekyeɛ ani so atete ɛgyatani firi n'anim wogya ntutuuyɛ fifiri mu wisie firi ne wiem tokuro mu sɛ ɛsɛn a ɛmu rehuro ne nkyɛkyerɛ a ɛrehyia mu na home sɔ nsrama na ogyaframa firi n'anim ne kɔn mu na ahoɔden wɔ na akomatuo sa wɔ n'anim ne honam a ɛsensɛn hɔ femfam ho pintin wogu no ne ho na ɛntwe n'akoma yɛ den sɛ ɔboɔ ɛyɛ den sɛ oyuyammoɔ sɛ ɔma ne ho so a atumfoɔ ho popo na ehu ma wɔn ani so yɛ wɔn krakra wɔde nkrantɛ ka no a ɛnka pia ne pɛm a wɔtoɔ ne dadeɛ akodie mpo wobu dadeɛ sɛ ntɛtɛ ne kɔɔbere sɛ dua wuyɛ ɛgyan nka no mu ntɔmmɔ mu aboɔ yɛ no sɛ nkyɛnkyɛma obu aporibaa sɛ nkyɛnkyɛma na wɔsere pia a wɔtoɔ huyɛ na se yɛ abono tahwetahwe obua atɛkyɛ so sɛ porɔyɛ adeɛ ɔma egunu mu huru sɛ ɛsɛn mu ɔyɛ po sɛ sradeɛ ɔma ɔkwan hyerɛn di n'akyi ma wɔbo egunu a ehuro no sɛ adwono ne nsɛsoɔ ni asase so wɔyɔ no sɛ n'akoma ntu ɔhwɛ adeɛ a ɛkorɔn nyinaa ɔne ahokyerɛ mma nyinaa hen. Hiob ti aduanan mmienu. Ɛna Hiob gye Awurade so sɛ mahunu sɛ wotumi ade nyinaa yɔ na worensi wo tirim bɔ biara kwan hwan ne deɛ ɔne nimdeɛ na ɔhono afotuo ani yi enti na mekaa deɛ mente aseɛ anwade a ɛsene me a na menim tie na menkasa mebisa wo na wakyerɛ me sɛ aso teɛ nko na metee wo nka na afei deɛ m'ani ahu wo enti na mepo me ho na mennu me ho dɔteɛ ne nsom mu. Na Awurade ka nsɛm yi kyerɛ Hiob wie no
Awurade ka kyerɛɛ Temani Elifas sɛ, mebu afuo ne wo mfɛfoɔ baanu no, ɛfiri sɛ moanka me ho asɛm a ɛtene sɛ makoa Hiob. Na afei momfa anantwinini 7 ne adwennini 7 na monkɔ makoa Hiob nkyɛn, na monkɔbɔ ɔhye afɔdeɛ ma mo ho. Na makoa Hiob mmɔ mo tiri mpaeɛ, na ɔno nko ara anim na mehwɛ. Na me ne mo anni no mo nkwasi asɛm so, ɛfiri sɛ moanka me ho asɛm tee sɛ makoa Hiob. ɛna Temani Elifas ne Suhini Bildad ne Naamani Sofa sim kɔkɔyɔɔ sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ wɔn no. Na Awurade hwɛ Hiob anim. Na Hiob bɔɔ ne namfo no tiri so mpaeɛ no, Awurade da ne duam da no. Na Awurade de ade a Hiob nyaeɛ no nyinaa mmɔho 2 maa no. Ɛna ne nuanom mmarima nyinaa ne nuanom mmaa nyinaa ne wɔn a woni no kane nyinaa baa ne nkyɛn. Na wɔne no bedidi wɔ ne fie, na wogyam no, na wɔkyekyeree ne werɛ. Amane Awurade maa no baa ne so nyinaa ho. Na wɔn mu biara maa no sika dwetɛbena 2 ne sika kaa 2. Na Awurade hyiraa Hiob awieeɛ sene ne mfitiaseɛ. Na wonya enwan 14,000 ne yoma 6,000 ne anantwie mpamho 1,000 ne mfurumu abereɛ 1,000. Na onya mmabarima 7 ne mmammaa 3. Na ɔtoo ɔbaako din Yemaima, na deɛ odi soɔ no de Kesia. Na deɛ ɔtɔ so 3 no de Karen Hapuk. Na wanhunu mmaa a wɔn ho yɛ fɛ sɛ Hiob mmammaa no asase no nyinaa so. Na wɔn agya memaa wɔn agyapadeɛ wɔn nuanom mu. Na yɛn akyi no, Hiob di mfihyia 140. Na ohunu ne mma ne ne mmamma awoɔ ntoatoasoɔ 9. Na Hiob wui, na wabɔ akora, na wadi nnaame.